any soup. The car now when you go, or you are going to hospital. Moses was somebody. We knows was now pass a year that pass. No, Miss Empire. But also the neck of hospital. At least always. So, because hospital is in the receipt. Now, we may keep you hospital receipts and letting you have hospital. Hospital base. What to because the man 2 years what be a receipt now a day 10 cities Madam school I'm going to go a day 10 cities. It's all school I didn't call say I didn't ever send you in a few also say I can see because mabedwafo yaje adwa na yede ebremu sede etie bianti baabi a wo bia no na waka me ho ewo Onua TV, Kings TV, Papa B TV, Odo TV, Osei Chrome TV, Facebook ya Akoma 87.9 FM, like and page no comment na share my YouTube ya Akoma 879 FM na ewon so wa share de amaye na bibia aye kama shane suma me awia say ayiko seasoning powder Time Herbal Center 21st Clinic Akoma FM Janfike Company Limited your de cafe capsules aba Ba Herbal Center achamfo ba ya wo no pe ene nkasemu ayaresemu experts no wo mo asoya snippy work natural the 3P garlic mixture de abakaristic ventures ya wo de Zahara enupa no abedwa eso we ene nyumako awodo pi ena ewie wo mo asoya senia yede Akoma mu nsam dwumadie no ebrewo ne mum hyene so ema mesene ubenya redie feredie na ha kama na eye NS Herbal Industry NS ointment and awake natural capsules ya eboa ma ne mema na etu enemu nsan yade ase hyene so ema meseme betra ha Akoma FM fiada no dia na wa winim se me to me mfa kwatere kasho girl ema eyesa wo behu niema na niema nso behu enu nti eye Josie fashion na shemata efri juada edekosi fiada atade bia be hu sameshame mankoto no ready made eye obi nsa no na wapam na ye Josie fashion ensa no eno nti wo program bi na se program no obi ashatade bia ba ye wo fe wadwumam office wear ba bia wo kwa ye hinu fa ba bia wo ko bia wo ye wanya bema kama so ma ye ho ade anasa wo ye adoring anade na wo ye kopam wafade no wo Josie fashion owo kumase ya bom so when meet me the sports and edition anymore for 0243 Akoma FM 433465 0243 433-465. Josie fashion was you are what you wear. Akoma FM. Josie di ani ye best studios. I say na enano ye nuaba Juliet Donko edi enkomo Juliet na ye friend bema ye friend no Kwame Ako Teria ma oje pene ene ye di enkomo ene ye nuaba ma no ose ene de waya krado wagya na dwuma de ato ho enu nti owo ye nchen e wa ha say ene yebehu no kura ewo asem no emu na yema yenua ba Juliet Donko emmo na asem ne tofa ansa na yato sempa edi ama Kwame Ako Juliet yema Akoma FM amen okay we ye de toso mienu ya ye no wotra wo studio ha say ma yentie won sem a wo de ba ye be ma ne wo ha say bi de wo de ba ye no bo ne tofa kakra to asomu na wontie ma we de ma me kasa nwa bia eye be ma fa ne Kwame Ako wabu me kwasia ne kwasia bu obum nyina ne se be ma me ko hye no ni ba beti de ne betina me dem eme ye aware na nkoso yie na me jan ho tu kwan no aware na nkoso yie chese enum esisi wa aware na se ne yire ban se bebre ti me gie nim gwase wo last of krom wo last of up amon frɛ emisa be jan ho tu kwan no okofo ba de betina me dem eda ya me ma me asi enyo ne han de ma me empo me fa no kwa mattress kwa bla ya nto bia ma me wanto ediai be me tu kwan no okotimi nya akokodro kofo oba no de betina me dem oba ne betina dem ma ne be chapla in fact me tis asem we makoma tui se me tia kwanto mo eble na kampo kwa woni me kasa di nkomo na se odo bi kwa betina me dem kwa bomama ne se bi kwa mo mi do bi betina me dem ne nyina bla ya ni hu hwe ankyere me eche me pamo oba ma no koyo sa kofo ba hofro e de betina ho biem e ma no so koyo nsem bebre e no mu free dan mu ne titi nyina ne se me bai me ka che sa kwasi asem we die ene se che se boni ya bla we die di mi no senya eba na wo me ne ntema ka bi onam kwa kamen fa ho kura da se kwa be kwa wo bu kwa sia
mattress kwanto bi ame me na tena dem fie night epono keke kraki wanto bi antum ama me wanya hwe afa ma me etima senya obade abetame dem dia me mpa ne biem me hia na mablabom na mom eba na die nya me nkwana me wo no eti no wo ka me ho ye hwa akra no ka che me se wo hwa akra ne ne ehwe ne china ebia me pa bia me fa no ko akra no so na wo twi bia o ma ne 10 cedis na wo twi bia 10 cedis and what the akra no na no kra bova se ka bo so me no 400 no ko family of fama bi ja akra no ko no the book say so twem no master ne che me se bla na anto the school fees are one chia ni nyina ye kai gu ono ma e wo se ye betua ma akwa tumi ko school na wie me ba me kasa nyina no kwa me akwa bu be kwa sia e ma no de ba chabe do o ma pepa muso no e fi me dem ho bi hia ha awose siesie gu me no wo sisi amete ho no mi bisa me ho se wo enye we ni awarefo ni adofo ye wo mu hia ye na ye se ye ho kawa no ana me ho adwiri me yie pa enti wutu kwan ba ye no o se kwa me akwa oba me pa chan abetsa dan me maame asie me maame na se me si dan o ha dan maame o to mattress maame o to bibi afa me to so se maame yi me fa won ba to mattress do to so na mo de oba ni mom me ba boy na odi kan no ba me ba ba to so mienu no che se e do numla no asekete e wo fam no oba no wo kwa da ko anaba da me pa so me mattress so o me ba na o ti me maame na je me mama na jime tia na dam na me nyeba bi ko fa metinto wo ye me dan se bola blay wo ye wudini ye ka be ma obo ya ka wubi wo ye dan se bola ti bi ba na ma me ahu mete ene wo jime tia na dam na wo jime ya sa asna mi se dam ho ona nu se be bo onka mattress ko me nyebia da so mattress adie wo adam wo bibia se ya ma prog ko kwa dia hwemu a ke be ti kili fa ko no bra we de to twen me e ma me be ye ama me bayai bisi me pani pia ama blabom ne bana tia obahwe no okay na amubaji awade no abusua na je awade no wo baaye wo fra kwantuom baaye a wo ndo ne biemo no woni abusua trase ama mama awade no mama na me kwa me baaye no ahomete semiti no ba bia oto ade e na mde nsta call because me wo busa be se na busua ni kura jam me nim no me ni ne be na busua ni free me ni be nsta na kwa o ka so ti ma no me wo di mi sikam kwa se me kwa me nim ho menim kokra ofriso kra office me ko order wo fa me ko order menim na busia ya ti mi to na makwa busia wo se ba maame yi me ma ne se no ayi metimi mpa ne biem eti bia onya me na e ho na na mpe ne nsa e koma no o hia wa ayi kejeti ba to hia mo ka mu e wo kejeti ba to e wo ayi empata sie station hono okay kwame akọ sie bo we di adai unya ba bi na ka be wo de ha ko fa ba tame dem mattress ko to bi ame mattress Akoma FM mattress ko to be ame na la ko be say don no secretary of form na no oba na ko me be ba to so mienu ana ka so me ba no beka no ba da me pa so aba pa me na no na mo da mattress so okay mate akọ mama mu akọ aba me pa ubiem oba de obehwe no tobo akọ mama mu akọ aba biem boko de Woyire ene Juliet mente wonka trasi ye mame ti se face fidie ti se na face me die yi pepepe adona me so ma yes ma me ya me popese me bananke ya ka minim se ye ba kan sama ye okay Akoma FM ye be frɛ wo sister ye no sister nkasa no o ka chira me se me bana sa mo ka me ya we oni nkwa sa nka me kasa no za me ka cho sa me flow na pa no se minim se ye ba kasa wo air ko mu nyina ya we o mo bai sa me ba ne ya ba kasa wo air ka me ya we ma ye nyina ya bai nyahwe se die tie bia nyahwe asem no aba tobo asem no aba akọ e wose ye ka se die si aba no so na me so makasa o chanka me ma sofo ba sofo wo de fa sofo number ma ye friend sofo de ye ni nkomo me ho adwiri me in fact me ho adwiri me kajetia wadwumam ena oba ne de nsabre wo Akoma FM ewo no de nsana bai ba to be bai no ka tell me se me fanto na yi ni so e be to ade no ono na chem se me fanto wa e ma no ono na kire me ka na kure wana chem se me fanto ku be so e fa ma ade no kro ma nje mfiu se me se wana ka chem se me fanto so me no ba sa me no ba kasa kam popɛ kama ya me bai anya hwe
Asɛm no ade. Kwasia. Wajai wadwuma ni. Wosi me ma bu kwasia. Kwasia de wabu me bi. Me bu kwasia. Kwasia na me bu ni nyina na chi no. Wosi me bu kwasia na se me ma ka fo. Me ma ka fo ba. Me ma ka fo ba me na abada wo mpa so me bu kwasia say even do ni pele me. So ya me bu suani wunim no. Wosi na me na wonya aka. Na me na ka so kwatom. Eto amama man head. Wotu ani nyina wosi wunim me bu suani bia. Wunim me nua bia. Enti se me nua ba me nche obesere ne wo so ya me nua. Na me so me nya ba ma agimi fo na hotel ai bo. Akoma FM. Hotel. Na kwa me se wo no ba na me mattress ne so. E ba to so nyoni na ka. So ya me mpana. Akwanda da mu obi. O ya me mpana me fa ko umpa so. Hotel. Aburo so na ka no da hefa. Oba no da mattress. Okasa na manka so. Nta me mpasa makasa no. Ya me ya din kan ma wo. Ebre ni bi. Mama ba to me kan. Enti ma be ma no enyi ne ho no. Me say self enipa na wo kan so ya me mpana. So ya me mpana. Nka me hotel o. Akoma FM. Anya me mpana. Now Onya me mpana no wo ma me so okura bible say my bible kura ye de kase ya obaka no kwala se nimpa na oka no so ya me mpana no so yo obatan odo ne ma obo ne ma no a wo ma me onka no kwala no wanka no kwala ne kwa nyina so be daisy obi aso ntase wo ma me onka no kwala ya me nkoa na ma ya sa de we wo ma me sister ne ya da ko pe na oba ho wo akwantum otumi ba besinyama oye adwane ma omo sa wo so wo kan kola wanka sa wo de ka tran wa kwantuma Christmas time amene nkura na ekomo no me frɛ ma me no kasa sa me sister wo mo ka jam sa me sister oho sa wo ba kan kola wa wo so okuta bible akwese wi aka cha wo se gye awale na ko wale okun dada na oto wa adwene mu na me mesi na mama sa me ba sa me ba kasa na ya hihye pro ka me de nyama bebre baba me chi de nja so hwe oba me ba no de mo hwa sa me ka sa me 1 month 2 weeks memle usika me yawe memle ni sika me yawe na what can see we to kwan if you are going to maba 2 months we date meme me no very good wonim say yan ho asam da wo say yan ho asam na yebaka da oni kwa asan ka obi aba me ncha me nua sa me mpro oni kwa asan ka wo de ba tena wo say no doubt so be ma won ne tisisi Tomo krogu wase me na metodugu wase ba ma ne ba so odene safa so wo so won kan kwa me se wo ade bia ba chechire wo be sane yo mate wo ba chechire ye fi na mate na onye to mama ya ba to wo di ye wanye to mama wo wo se me ka se me pe no de ble kuwa oje se me famla wa oje dabi oje wo se mfangu wase ne da mfangu wase nka da ba ma na wada Nyankopon kata so onye biscuit o me mesi mama sa me bakasa me ba ya ho onyama owo phone so ama atwe sa me ba sa me bakasa nka me de phone ne bai mama sa me bakasa nti na me nim sa wo papa me friend na pa ka jam sa ye be hie wo fie nti e hie wi ansan ya aba wo papa so se ye nka na wa ye kan wi a Akoma FM. sisi ana wo se un pemi bio fine un pemi bio no fine Bama na wona ne tene wo se won pame bama na wona ne tene bama Juliet oye bama na wona ne tene bama na wona ne tene buso na ata asa na wona ne bama na wona me fanto matres Uwe filo wa kwentu muka chamsa me be makwa siampanyi nti oni kwa asa mi sese dem wo uwe me se me ba asa me bakasa me se me ba asa me bakasa ka me nkasa wo record na wo record de ma me nya mabo no no bi etie wo tie wi ansa ma akasa oka very good nti me ka kira o se de na me yusu se wakasa obaya won kan ba won woni ma de kunza me yusu sa wede na mon wo se ba ma bi aka kira o se Selemini no na wo sisa aware na nka so obo wale na wo me no tena na wo ne no wo ho na ameme hunu wo ka kira me se ba ma ne se so yo no anka o ma wuntu kwan emi me ye ba ma jimifo a me ndwe na oba me ndo ntina ma wuntu kwan ano ye ba ma be ho asem na okay ne mpana o ka fa na no ne o tu kwan na no ne wo Selemini o tu kwan na mo ja ya wade ne nje awale e no okofa mpana mama nya no kura da wo so ya no kure mama nya no kura da se me fa play
ya opanim gwase na yibe gu mo stop ko mo nyina blame me fa na chikurada Yankopon hu mo ma me bisa some way breba na wo former husband wo be ka kire ne say o former husband say odisika ba besum ako na wase ya ba be ware o me fine Akoma FM. What's it? Hey, no we. Hey, TNM kasam. Wusi kudu an from one kan cho so person o san ba walo. Wusi kudu an kasa asam ya nchiro. Wusi kudu an kasa asam na nchiro. Akon ye pe no kra wo mu. Me miss phone now. Phone na edum. Come on, pop voice ni nyina wa ha mo bi ate. Ye hwe kudu an no kakra no na wo kan ya ati ase. Wusi kudu an kan nchiro wo se. Wusi me na bo ni wo wo. Wo ka kira me se akwese awia afro wa ka kira wo se be me bia weje ya oba bia weje ya wala akwa wala our self wo nti owo kwan se oja ya bla na me na wo ti de wo akwento wo ne me ka sa na ti asa me ka kira wo no wo san ba ka kira me se akwese awia akade a no no wo be san akafa ukun no papa na ukun papa kura ka kira wo se wo ba obesan ayede awalo na me mo ba ya me de mama ka cho say saaka sana wo kana o stupid mama nka saaka sana nkyira me ye nipa bia me na asa me nka asa me wo a wo ntumi nka nkyam sa me na o tene nko kudo me kudo anyo nda ntumi nka saaka sana nkyira me kujo ye hwan ne bana papa na wewu na ntumi nka saaka sana so nkyira me abra me ba utumi from me wo so en kore se be ma no konti ase me si su konti ase a neki ya fe neki wa ba suni ba na wo de to tete mame den ubo chantro ka jam sai eduane wo na me bo waso wo ke date ba ma na me bo waso me wuntumi mpeme ntro oba de betam de won na me wo kan oba sa ba ma no so edan chen ansana semini no so ya we o se me boa so ni semini bia antran ya owo no an ho so ye ansana wana kudo be kudo ni kon na wo ma ne papa wo ma me nse obi ane ne papa obi awa na mo awutu obi awa na mo awutu obi awa part me ben sira me kan jo sa me nhwe no wo no me na me we mu tete utu kwa anza wo kasa wo se utu kwa me ma moska ya na me moska ma okọ me boa fine wo ma me no show ma okọ okọ tete mama nka sa me tro mama nka sa me tro kebe ya kwa ke kwa sa wo ka kira me se wo de ya kwa sa wa mama ya wa se wo se utu kwa ya na me moska ma moska wo wan me ka kira wo se bobo sika no wo ba wo ma me sika wa se no wo hu bia fa ne sika ma no wo sika tete wo sika obakan wa fa ye weduma memfo sika bia ma me Akoma FM na minim dia ma ati na minim dia me hu inta na mempe wo sika sa wo de sika ba fam so blai market kwanto mama mo ware fie sai mo ware fie sai sa mutu kwan pass what time dem for 3 years me would for pem sa blai ya me jan otu kwan blai what we me prosa for akula kin kwanto bia na edin na nasta wo da so ne te be ma wo me nip de na ha me kwala me net wonim dia wa ha me nip mama me si mattress kwanto bia evi me nto mattress mo me nto shemo da me si me nto shemo da me nto shemo da me nya shemo ni nyina wo twera mpo yankopon me se yabokwa me se ubok me se ubokwa se be si wechi na ubo hwehwe me hu me ka me like be mama ya blo betna on netwia o mama me de o mama betna ha na odi ne betna on no so odi ba se ne nua ba o ti mama ya tuane odi abrom na moti o mama why the catch us say any girl o say why the catch us say any girl so be or the girl be about betna fio why the boy mama be ba cha mama ne ba mama ne o mama ba cha o mama say ebra baba wane ba ye no obisa akon say girl ni ye hwan ba cha na o si o ni nua ba na ono ne papa eye de ba ndie ba ahuna o se de ba ndie ba yi e ma eche kama me ko dwom e ko ma ba ne warning so ba ne to ande odwom o e ma ko bo ni kuya mane ye tina se ni be di ma me atem no e no ka sa tina ko ba no ko ma ne warning no na bo onka ye hwade o be ma betimi be ma ne yire tu kwan na oti na asifie na opeso wo twempena obetimi de ba number fie sa ma me I want to me mom no die se na me ne nyaka na e kwa ne fie ne nyame fie okay me ba akọ wo de wo nua ba na e ba no
ana wunya ba ne besra wo no frɛ wo yire ka kyerɛ ne sɛ mama mesa no obetna ho me be sad question enya wo frɛ wo yire ka kyerɛ ne sɛ me nua ba bi aba me nkyɛn enti me ne na wa enti hu bibisa no obi ka bibisa kyerɛ wo a bɔne nim ontu kwan na ɔha no kwa me ma ya we sa me sister bi o mama wa besren na akwantu no ba ya ɔkɔ so ɔno ɔtɔ ɔbɛka no kwa sɛ sa na mane me ni wɔ ha sɛ yɛ Sunday blonya dana ya ko mo no sa me obaka no kola me frɛ no ka chansa me sister abakwa wa ye dwana ma nkra ye nyina ye ko mo so obaka no kola onka no kola oya o ka chansa wo sister na wa ba ha no wa ba me nye no ono ne nkra ni nyina ko mo no see you okay sa bra na ne ma me the information Akoma na say only girl bi na ba ho na ne ma me information ma ne ma me aka na be 4 months abla baba wo we baba bodu Ghana no no start is order sa anya menedi e de kire oba no Akon okache was say one ne sister no abesra no ne mama no komo oba wa mane bra na was Saudi Iraq me ko Iraq me fan say be bonya na chi Akoma FM sister bia ba honom no obesra o mama oko but na me nim da sesa oba we oba obeta me dem ankasa ya bra yi ko dwale a e wo siesie no e wo na ba ju siesie no mo mattress suo me dem me say oba wo say bia wo be so bet oba na bet na fia wo no ma cha apla o mame What it's in one year no waba or mopla on to men can't also was solana pa on pla and it's all pla on to so Jimmy Fu na so I am empren pon obaya or yam empren na medeni be fe ho a minimi fe ho anamo de so I am empren I am empren ka mu fe ho me wada if you minim dia o na minim dia wedua tika me fa na ma ho na sa se me nko ekumi o ekumi se be ma wo tia nya hwia wo ba ye wo hwehwe ma wune se ababa wa na obetra wo ye ni nua anasa ne mpena ma me pacho ma me hwem kula bi kese me ba na me say no way kese ma wo be omo ye me dan na ubodru Ghana ni 3 days na Akoma ba na no die ubodru Ghana 3 days Akoma ba na ba na no die no na ta say ya me dan no me say bola kran fa no bola ubedu Ghana na enyasan ihye me so amaye me ba say me bedu ye ne die ma tumi akoda mo hello sister 3 days ubedu Ghana enyasan wu koku no we no me kwa no e wona o be oton ade no 3 days ubedu Ghana no enya 3 days enyasan wu koku adai na wo fra kwantuo mu aba meba adai na wo fra kwantuo mu aba na wo bai wan koku no because no kunu tra ya che na wo hye ba bi ansa na ukunu kura hu se wafra kwantuo mu aba mama eya bla oti we wo free Iraq ba ukunu straight me maybe oti o ono ne ka cha me say no ba bi ti santase no ba ne ti no ba ne hu se oton paboa ti no odwe se adwuma ne dia ti a che no ba ne be hu adwuma wo ye no e no so won pani pi eno ye sabre ben ya e bla ne mo kwantuo mu ka cha me won ka no kwa so no ba ne no ka cha me wo so no ba ne ti santase no e ti chani na no ba na jai na obehia wo na say dabi mi wa kwatu ofri wo no ko fo ba no ye won to santase na ba ne be hu adwuma na wo ye no e no so won pani piem blai na kachira me waso ba ne teacher ni anza won kan kwa waso we na ka so ba ne anza won kan kwa de ye me nwan so obi be kwa fa mpere no asa ka hye ma me si wo kachira me twanto da waso ba ne teacher ni oh wejidi waso we teacher ni won to santase waso ba ne friends so no mo dia che me no na kachira me anza won kan kwa Akoma FM na ma me na me so no ba teacher so no na kachira me me te santase una kachira me mete santase se no ba be hu adwuma wo ye no ba ne so won fa dem na me kasa oni kwa me sister say so ni sa me ba kasa nka o ma ba me pa cha friend sister maye fa wo sister number na maye na ye friend dan me ne di nkomo wo bie nsem bie ni so kire me nti wo de me ye ni nkomo akọ fa wo sister ne number maye na ye ni no eni nkomo na me pen number na back akwa hye akiri me hwehwe amebre Akoma 87.9 F makoma mu nsem dwumadi ebre no ene ye fiada ene ye boja ye mami misa na wo se unim na busuafo nyina ebra yo ayi omo ba ye omo ade ako abusuafo omo ama bacho omo bai okay na saba no kra de wo kwa wa hu no wo ma me na bo wa mane de wo so de no betra me pacho ai okay me nim no wo ni mo no ma me nim sister no
oye wohyia no da menhyia no da wodɔ wo kunu nti wobaeɛ no wofine out sɛ yɛ nokorɛ sɛ wɔbaa no yɛ ne sister anaasɛ yɛ ne sister mama mepakyɛ maanyɛ saa wofiri Iraq ba no na wɔbɔ w'adwene pɔ sɛ wobɛgya yɛ awadeɛ mede ka kora ka kyerɛ sɛ mempɛ no biom ɛne mede ka kora ka kyerɛ no what can before 1 year answer mepakyɛ mekan ti me fifia 1 year ɛbla mehu sɛ saa nema no kɔ so no dabi tobo ɔka no ma mentie hɔ no yɛ mfiri akona ankasa wotwa 1 year na ɔfam ka kyerɛ me sɛ ɔnwɔre bio na me sɛ saa dɛn nti na ɔnwɔre bio na ɔse ɔnwɔre bio na me sɛ ɔnkyerɛ ma adeko nti na ɔnwɔre bio na ɔsɛ ɔnwɔre bio Akoma mewa FM. no ɔnam sɛ ne maame ɛnyɛ bɛrima de ama na ɔba bɔ waa no nti ɔsɛ ɔnwɔre bio ɔka na nti wɔnam ka kyerɛ sɛ awale ɔde nipa bebree Akoma bɔkɔ FM. nti sɛ wonwɔre bio a Maa Akos mewɔ ɔbɛyɛ a ma mentie no kakra ɔka wo nko a mɛnyɛ ɔbɛyɛ ɔboro so sɛ wonwɔre bio a menkɔnom nsa memfa nkɔnom wi memfa nyɛ tatantan mɛnyɛ ɔbɛyɛ ɔbɔboro so nti sɛ wo so wonwɔre bio a fine maa mepakyɛ wanya atemdedie ɛdeɛ na ɛsɛ yi a woka kyɛn sɛ ɔnware ne bie mu no saa berɛ na problem bɛɛ no because Mesi me wonim wɔtu kwan tete ɔtu kwan no ɔsɛ mi na mepiempia no ma wɔkɔdu saa kwantu no sɛ memedwene ne ho anka memmɔ nkatena saa atetee no mu susu ampa ɔtu kwan na menkuro phone wei na mekura yam Akoma Talk credit. FM. 20 cedi mene ne kasa ahwe kwa tenten mene ne kasa onche mɛ na me frɛ ne ka kyerɛ ne sɛ mepa wo chɔ credit na me tɔ no onche nti so wo pɛ a yɛnyɛ ne week na mene wa kasa ɛhɔ na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ an me be ma me jimi for me dɔna ka me nkasa akasa nkyɛn atete na olufa me no sɛ me dɔna ka me nkasa akasa ne nkyɛn no ɔtu kwan no na wopene so wo se ɔkɔ Iraq no na wopene so wan kan jam so ɔkɔ Iraq wan kan jam sɛ saa ɔhɔ na ɔlokɔ kwame akɔ ɔka kyerɛ me sɛ ɔkɔ Afghanistan ɔsɛ ɔkɔ Afghanistan no kɔ wama me hu ne passport ne name baby a menim a meka gye ne kwan ne no plan station ɔfa VIP kesi Togo ɔno but as a husband ɔtu kwan na ma ware anya fie bɛ sɛ ɔtu kwan no mfa sɛ 1 year na manya 1 year mo ware afe pɛpɛɛpɛ aware no agya da so wom asɔ na opene so sa oyire mfiri wo nkyɛn entu kwan nya wo ne nkwadaa no biwa no one wa wo baako ɛna ɔno nso masɛn mienu ɛka wo ho na wakoma dwo so me Akoma FM. no medwene sɛ na nyama mu ɔde okay na akonya na ɔbaa no so me na madwene me kyerɛ me sɛ ɔkɔ na me so ma atoto nyama wa ɔbaa ɛda abɔ yɛ bla ma ndwene sɛ saa titi wei no baby ɔkɔ ka fa titi Akoma FM. nti ɔkɔduru na ɔka sɛ ɔfa titi mu no hɔ na meka kyerɛ ne sɛ ɔmo ɔbo ne sika na no ɔbaa na ma me sika ɔsɛ no ɔmfa na ade ma no ne sika okura no ɔmfa nyɛ adwuma mo ɔmfa ne sika nyɛ dɛ ɛma me enti ukɔ no sende be ma iska da mepakyɛ dɛ masɛ iska da nti ɔduru mmire bi me fra baba wo yɛ ɔtoe ka kyerɛ Akoma sɛ FM. ne mo ɔde lockdown mu baba wo yɛ ka kyerɛ sɛ ne madam ni wɔn ntumi nka sɛn ne sika ɔsɛ ne deɛ ne madam oni hɔ nti oni card ɔde bɔkɔ aka sɛn ne sika nti menya abota na madam ba me fra phone me Akoma fra FM. ma odi me mechi no wɔ Accra me fra o te me kɔ na no FM. me hia bibi bi wa na mo ba ne ɔno ne ma mienu nyina so Ɛwɔ ebu me so a we na wo hwɛ no Fine. ɔmo okay nti me fra me sister na ɔse menya abota me man bɛyɛ 10 minutes nti mo wa na ɔka sɛ wa sɛn 200 2 million ato phone no so me hwɛ no ɔyɛ ampa na ɔka jam sɛ no week ɔbɔtɔ anwa ne ya me VIP me nkaje na ɔtɔ na ɔde sɛn na me kɔ akaje na me de bai o ma no wogya mo kɔ no wanya me Akoma sɛ me FM. hwɛ nkora no kyerɛ sɛ metene maame fie nti bibia ɛwɔ na meba baby sasɛ adan na abranteɛ ne ababaawa ya mo hyia mo ho na mo dɔ mo ho anano no wɔka sɛ mo hyia ɛwɔ ka mu no korɛ Akoma Ghana FM. me hyia no wo no ya wana me ne di me nkɔmɔ me hyia no me gye ne noma okay me gye noma wa no okay but odu fie ansa me ne kasa okay enti ya hwɛ abranteɛ ne ababaawa mo hyia mo ni agye mo ho mo wayɛ ne ho adeɛ adan ne wa han dan fa ɔba nantenem na ne maame fie busua fie ensem bebree wɔ hɔ o maame ka kyerɛ me sɛ ne ba wɔ ya wa no maame gyina hɔ ka kyerɛ me sɛ ne ba wɔ ya ne dɔba o mo mfini nkyɛn ɔkɔ fini nkyɛn sɛ o mfini nkyɛn o fini nkyɛn na ne nkanti ida wo fie hɔ yɛ ntena hɔ ye
there be some now okay me say ma me ne say ne ba we ya ne doba o ma ne ba we yi mfini nchen na ne ba we fini nchen a ne ba panyin no wa wala ot no ko nti we su fini nchen a onye yi nti fi odan ho ye betu sika ka adan je nti fi wa enu nti na ma woni wo yire tina ba say me na me bo wa no ma adwum sa me wale we ababa we me de na akwata kurade abia na ka jansa ma ne ba kwata kurade no ma adwum sa me de na kwata kurade Juliet Mami. Anya say bia na be ma ni nisika o de behind aku nisika o de behind dan ama so mo nkwete na emom o maame na pene e ka asem mmra metre fie ho abusu fie no ane dem Le ya wati we sa ono a me maame fan se ne first born le ya wati we o maame na ka asem metre fie ho maame me hu krabo so me pepe na wo de bag mi no question no bi so hu ya no Akoma FM. na wo de bag mi no Akoma to FM. mo fie na me yes no me ne be bia o ma kwem bet no be de e bet na me de enya se bia me hu no wo ba bi te na e bia ma me chinchina twan me met na fi oni ba bi te na wo hia no no da ka anim me ba cho no oni me e dan odi me kom na dan kitua bi nti ho na no ote se no ne wo fa so wo ka so woni ba bi te na me ka so wo hia no ka na mo hia mu wo mu enya sa ka anim na no da me ba cho da anya bia no wo ba bi da nti wo ba bi te but the make can say mu ya ye fro ni wie ye no was he ready so to me betina say na for ni bo what to me betina dan scratch say na for ni ba so enya say ya for ni be say na betina o enti mu wari wie ye no aku anya na adwen say bia ye Akoma FM. ko han ye dan tenem ma me na sika no kura e wai pono da ko ha da ma me na support ye si e be di o si e be de yo ma me enti awari wedding no why mo na fa ho ka ye bi na fa ko na ma me so bo ame o ma me bo okwan be so sika wai pono no kura bo o ma me obo okwan be so edwana mo ye na na se kwan be so no ma me bo dabi o ma me kwa be o ma me wajiji ska me yere ban wakayira woni me yere o yere ban wakayira woni me yere wakayira woni me yere dabi wakayira woni me yere ma me ye wi ani sika no kula wai na bla is me ko hadan wedding sika no se ni nya na ne be skata yo wakayira woni me yere na woni sa Akoma FM. mi wa ka cham se ono bia won tafo ama obana beton tafo Euza me ka se me kira wo se Euza me ka se me kira wo se obi ka kira me se me tumi waro nu twa ase a me fa ne bo mble oh sa ni mpa no ya me yo ho ade Saturday Sunday anapa na mi ka chenye mo na ni pa ne ka sa Euza sa asem ne ase e besi so opo asema wo ka nya timi me ba bia timi me ka se na yene me do bi ba wo se wan na ne wanya no na obi abasa ni kunu no a ade na wo so wanya se me se obaba pe nya bem David de wo kan say woni wo hia no kra no wo fie no obetena ye am fie no beta na woni kapre wo kra David wona wo sha me sa be ma wei se woni ba bi te wonu a woni kapre woni ne wo hwe Akoma na FM. wade no kra so wo ma me fa bi wo fa bi no no be ma pa mu no be ware so fa kakra bi ade ne wo hu se be ma ne ye wanu anya ye nti so ba bi yiriti wo se me fa kakra se di kunu ne dia ne wa twe ho na ho ato ade ne wo twe ho ma me se me se ja papa menya kunu David ne je so wanya kunu ho ede ene na akọ na bibi woni botom sa abre no ma akon oh mama se wo hu so wo yire na we nyai na da so dia me ya mo be mo bia no a wo kan na e ho ede da bia no because me oba me bo mo moden eti wo me bibia me twa me ho eti me hwe ma sika ana me tie eti wo me bibi dada kwa me akoso wo ye de na ma me ya shimo oba sori kro bodo no na wa cha ready Julie oba da so ne ba ma fa ready na we na no Mia na me yamade di dabi onu ano wa na otwitwa otimi ko bia kesiya na me yan kwa ma me se mama sa me na mo ba kasa ya me ye yo kasa me kasa ese ade na aye se aye force na me de kasa me se wo se wa nka no kwala wo ba ka no kwala wo baby mane ka no kore me de me ya no kore ayi Julie wo se me ya hwe ma oda wo ba fa me ne hwe me titum wo na fa me obo ame wo de me bodu sa mpempen Akoma FM. wa ye bia ma me me nyine baby aso mbo wo din bane na wo gine baby na sie na wo bi adwuma wo gine baby na wo bo me din na wo ka ade a akwa na wo bo hu Nyankopon anim nyam na baby ameka akwa na wo bo sa wo ba na wo so boduru 1 month me wo mpe me bi onu wentuma anya wa asade se me mete Ghana ebo adwaman nti wo so boduru Ghana na o che wo so bo adwaman mmema mienu no wone wada na wone de wentumi anka no me se yengu awale na be ma ne wada fine oyo okay se wo mato se me do ba so
mede mani ayede ebohu sa woni ba meda no yene dai mede mani ebohu sa woni ba mate o ye meda no dai asala mene ba ma o ye meda no dai o ka cham se wa fra ko eyifuna o ka kire inshirafo no sa wo motumi fifie o inshirafo no fra na me nifie o me bebi amete sisa woni me bi amete woni mo ko ze ka be hu meda no se de bla ipa na yitimu woda sa wo peni ya me se konkoto dwanum sugu nyankopon so ka kire ne se duaba ba na owo fie o na duaba no wontu nkire o na sanka ade owo fie o a odi mu hia ka wo ba mu ani ada wo sa abo owo eni tifo sa wo tie me ka asema akiro wo ma me ofi so opewasa wonim so ma me opewasa mama wa ye ono doba opewasa me ka se we fidie so makti odi uhia wo ma me odi uhia baby odi uhia ne se oye okwale a ko ataman bobo ma no no wa kro wuye eni wona na eni no akman ko mewu men kan kire wo ma me o so obotum ejina akon koto dwanim sankra na o sha o mesen anapa me man kwa ni ska enimle mi to dwane mo itu wo ma me so wo fie so ma me wo fie na enimle so tumi mi dwane ma na na mu bia na che so o sha nkra na na live nya no chiama wo ma me na ye bia ma no mintumi adama ya man mintumi kan we fidie so wo ma me ya bia wo ma me sa menya wo ma me no so gina baby no so bom di mo na o no ano na no ko judge ma wuti na tem me kana asa me ni na tem me kana asa me ni na tem me kana asa Julie asa Akon ope obey ope wade Akon odono ndano ono ni biem ana first no de na wo ho ba sia sam na ye dabi me ndano tin bia baby a me ndano no tama me pepe film na odanya me biedin na ne do film o pepe film de na ye o kaka sabi no se de o se ne maame o sa kasa o se an Akoma FM na me ne kasa na sana adwen sa me ne kasa na me ne video call na me ne kasa okay o ka kira me se an ono kura da adwen no be ne tirim o frɛ che ebusuafo no o ya stupid cry jimmy for ebusuafo an onim no si an o kasa o papa wi na o kasa one french ebusuafo aha sa no na o kasa me wa na ne ba ne panyin ne papa we wu me maakɔ otumi nim gyan sɛ me ne ne video call sa ampasa maakɔ a oba wo mo friends so kasa maakɔ yie no ada ɔyɛ sam ya no maakɛyɛ mo bi sɛ ne sɛ me papa wi nsuo vortic we na ebusuo to bi bla me na o papa wi wo maami ama wa se ama ase ona me kan ma ase wa meyi o obɔhwe kuro no mu so oba abɔhwe ade na wa ba piasam na oba sɛ me nim sɛ oba ba piasam a nkonya asam ama sɛ obeyi into oba ya na okɔ oba Friday Saturday na pa 10 o'clock na ma me fa na bag oba Friday no okɔ Saturday na pa 10 o'clock see ye donko 1 pm ne ba ba ma ne ba akra pa ne ma me cho sɛ o mo ntena adem a wo se mo anye ne yi ana ma me ne ba no oba Friday no obodure no me kɔ no menim sɛ ma me no menim sɛ oba ba me wo me milo mo be bia me ye me ma me ne ba no ebusuan ka man benku ne nam wan kan chame se onzi dokono oh okay wan kan so onde bro nyama so de dwane ne ma inshira ne baba ma no enta na pa no oba no anapa no oba me kura na me kɔ no so oba no me nya kɔ na me se ante me ka fa obi mo station ayede aba no so te me ba na ma amenity ifio baby omo ye nwana no ente me ba na me ho cap kura no cap a wo de sa ti ni kura no hɔ no me ka se me hu sa ma amene no ma munsa maame ne num me pesa me munsa sa maame ne num ti na me twa ntro Nyankopon ani okay me hu okay nti me ba na se okodwala aba nti okodwala aba no na oba na asoloma na aba maame ne se wa katena wo saa wo mre na adwane na me se wo ante me nim me na maaya ba ma na wo sons maame nti enuanom no bia ni fun wo mo nti me ye sole nti bla na wo mo serve okay Akoma FM me kananu me nsam nyina ba pemende ma me no se da oma me sister penyi brand so ma tena ase o se da bi enti na ma aso no ma na ba na me ka je ma me ba ko ba me no ba no ka che ne se me bebisa question me no ba no bebisa ne se me pocho ante sa wo ze o ye ya ba tena ye nche ye na ifi kuma ase na ba tena ho ne nyina ye ma me ne se da enti maame ne kwa no beebi amede no kwa so ene ye ohene bi fie okwa no ohene yere di enti am bi sa ho no se maame ne ba ye no eye enuafo mo papa na ewo enti enuafo no obi a ba maame ne ba ye no
ababa wana obetna mo nkyɛn no a na Juliet maame say ɛyɛ wɔn pena no ɔbɛyie ni bi ma ohunu say ɛnyɛ wɔn pena na ɔyɛ busuani ɔbɛyie ni bi ɔbɛ Thursday ɔtena hɔ ɔso mo yɛ ade ɔyɛ sɛ ɔmo yɛ bia kama ɔbaa ne baabi ɔsesa ne baabi ɔbaa okay ɔbaa mo mbo so mo yɛ bibia ante maame ne ba akɔ ne nkyɛn ɔne no kedi nkɔmɔ okay nti hɔ no wase be hu sɛ wɔnyɛ wo girlfriend ne mo ɔyɛ wo sister ɔne the still me ne tirim ntene no nti ahɔho na ɔmo ba no ɔhu sɛ obi wura fie hɔ a na maame na afrɛ na ebisa ne sɛ ampa wa afrɛ ne ebisa oh sa sister we oya papa ne ba na oya maame obisa na oya maame ne ba okay oya maame ne ba no wo se obi wo se dabi no wa afrɛ we nti ho no obisa nipa bebre se me ba na me fa ekunwa tra ne nkyɛn Akoma FM se me ne di nkɔma na me nya kɔ na me se anti sa dia obi mu abɛnti me ka fa mo station okay me ba na maame ne nto okay se me ba okoduare oba ne bag sen no ne me frɛ ne nua ba ma no me frɛ ne nua ba ma no bisa ne Jones ade ntra o maame kɔ now wo se ntro na mitwa wo maame so ba wo maame frɛ ka je wo se me man hyehyɛ nyama bia me hyehyɛ nyama omo so nyama a wo de ko obedwom no omo nyina ate ase obi anwo yo 21st clinic me ba wonom yɛ siatica expert ntim se wada wo to ase gye winwinwin kwasi na amro mu kɔfam wo gye ho anye wo den na wo transcend ase wo gyina wo nyina bomodi anekɔ 21st clinic no tutu siatica ya de bia so hanwo efri wutinwi so kwasi na amawre so hyane so se 21st clinic wonom ebetutu ase ya ma efidi de sa yade ho wo na yama wa bibidren market 21st canteen fufuo ne banku emu bibia ya ready anopa na nson enkran do me market vidu dan mu kuma se shon vasis wuta fa radio so nyane tachima go se sehwe friend 0540 311 311 0540 311 311 Rocker Clinic Limited womu na di pakumba ya bebo mema Jenica 442 abebo ma vent capsules abebo womu a na womu wodwu so twa mu yade medfagin capsules aba emergency ni every sunny ni pedua ni mu acute sciatic pains woda wontumi na arthritis agudi for mani mema mu amoya adwumaden munya Rocker Clinic Limited for medfagin na uba and kumase alaba Abu station on School House edition mo sanso na would your friend 0244 183230 0244 183230 na just a one Rocker Clinic for won pa me fine sama won wa bonti me say be ma na won ne tro be nsasane Julie ti se we sun mansa na akon na se akokwa wo ka say Bema oba pani papa no kwa kase enko wodi sum sika bre akonu wa oya me yale dabio oya me yale kudu ewu wanka oya me yale se kudu ewu se kudu onwu ya mami se kudu onwu ya o jara na so sabi kuna waka titi ke Instagram o na yeda na muja ye mami se enye se bi oba mpe no na wo hu se ma wale obi so kwashi mi o se dey obi se wa se mi hwana me ba so oja bo dabio oja yo na oba fami o enye no kurata oja na oba fami o oja me no kafa ne ba ma ne papa no ne tena no so o se ne ma me se ba ma no mensa no ogu aware no ogu aware no we ansa obehia me ono kwa na echi no omo de be ye edwuma mo da ye edwuma ewe no mpata se na orka bisa so okwa ne sister ya ba ma ho na okada ma adeche mami bla obana so na me mami misa sembe before we you Juliet ebetu kwan na wonne wa sentem te sen na me ne to okay mami de tie ne se na wonni problem ya na ebla obana ya se be fi ono ni ma ekoso fi ono na enyan ti mami ya se onya oba no ti bla yi hyase ene mami ehwehwem mami kwa so ba won chia no akoka no nam so oba ni your sister na say me so your sister and your girlfriend but oba yi kwa Iraq ni de wo fa ba ma fa oba akra oba ni watamale oba ni watamale okay na oba ni watamale but nyesa lady no a we de no eba okay why you need the Julie also abra wo kwa ye wo so ko fa mami o de manya video what's one mami me papa me bia odo me ba also on fa be mada bi say den no ye okwo na also on fa be mada oye den na wo mo bo na obo na o say o ma abu nti me nkwa ne sofo na ne sofo mo mpa na mi say aden o say o mo pese o mo ne da na o pese o ba pene
fine ɔse tie ada no maame mpɛm asɛm nyinaa ne saa deɛ wei ɔmaame ne fra me ka kyɛ me sɛ ɔmaame ne ba wɔbɛka kyɛ me sɛ ɔse wei afrɛ sɛ yɛnkɔ ne sɔfoɔ na ɔmmɔ mpa ma na ɔmo bo no na ɔmo bo no ɔmo deɛ ɔmo su te saa pa nti yɛnkɔ na ɔmmɔ mpa ma no saa nkurɔfoɔ no ɔmo hwɛ mo ne wobɛda ma ɔma damfo toa ne wabɛda ka time ɔbɛfrɛ me sɛ yɛnkɔ no Akoma FM. yɛnyɛ yi no memmerɛ ne yɛnka asɛm no na yɛnkɔbɔ mpa na meka kyɛ ante wɔyɛ ɔyɛ mpaebɔ wokɔ sɔfoɔ kora sɔfo no mpaa na ɔbɛbɔ ama no ɔbɛyɛ adwuma ɔnyɛ adwuma ɔyɛ mpaebɔ ɔyɛ mpaebɔ a wɔayɛ no wɔ kukuom fa wataba kora wo ma na gyaa sɛ yɛnkɔ sɔfo no ɔmenkɔ wonyi ni sɛ ɔkɔbae na ɔbɛnya bɛmɛ wodɔge akoma wokɔfa wo bɛmɛ mepɔdɔ nkɔmɔ adi menemisɛ mi wɔgya anya me nkwa me wɔkuru ne ti ɛgyɛ ma wɔde patam fo ma flashe blɛ sɛdeɛ ɔne mɛdi wɔdɔ nkɔmɔ akra blɛ yi si ei maame 3 days bi aflashe na mesi na mekita fon bɛn maame blɛ ɔse na ɔkura fon bɛn na mikrofon bɛn sɛ woka nokɔla a woka saa nokɔla na ɔkɔna na mikrofon bɛn na mekita wei anaa na mekita yam maame mepɛ sɛ woka na mekita yam anaa wɔde na menim fo kura ne deɛ wokɔ ne ɔkura fon wokɔ na meka gye wokɔ na fon bia no nokora na wokɔ na yam na anaa na mekora na woba yɛ ankyɛ woba kura wa ma okunu hɔ enti saa bɛrima no a wakɔ kasa 3 days pɛ wakɔ ama bɛrima bi akɔ akɔhye so saa bɛrima no ba yana na bɛhyia na maame ba kyɛ onim deɛ sɛ 3 days sɛ deɛ yo ɛna nyɛ wo na ahwɛ me na kɔba ɛna menye wo hwee kɔba kɔ okuno maame blɛ free rack ba na me ba yo kama bi kwa fa me ti anto maame na akyi me ata ne dɛ adɛnti wo ba mattress kura me anya bi adɛnti na wo ba no wo yɛ kunu dabi adɛnti wo ba no amfrɛ adɛnti wo ba no amfrɛ na kunu a menye wo ba no wo sabi frɛ ɛna me ti mu kura wɔyɛ wo ba no wo frɛ me wo ba no wo frɛ me nyuma nyina wo ba no wo frɛ me bi sɛ beebi a mete wo frɛ me bi sɛ beebi a mete ma me ma mete for 2 minutes me pa cho se wo tie me sesi a bomodia na bra mu kakra e ma me 0322498035 ya ka ma fa me ka wo boy no wo a no dia 0322498035 0322498036 0543 bra mu se ma na fe ya kome pa tabi afrefre me pa cho Juliet wodi ni baby afrefre Did Mohammed can I talk to Mohammed Bonita na me traso after the service can Akoma FM. Medase ono ne dia wode aba no no wo betumi aba so sesi nipa mienu wodi ni baby afrefre hello wodi ni baby afrefre wodi ni baby afrefre Asafai Mohammed me kasafi aguna ya muase okay Mohammed yanko dar njad na no den na kan ba hono wo njad yo ye no o je sin sa kasa sa no on te ka sum ni yina mu hun yam me so pa na mu hun yam me on kene ba on ja life da wo mu no okay ba ko nyam nya medase me ba cho me ba wodi ni baby afrefre hello wodi ni baby afrefre From someone visit us. okay yankwan Pacho, the American say, catch your banner. I know it too much. Say, I'm about to know what they are. What will man and yeah, no, papa. Now we'll be at now. No, would you manage if you need to say one hand who you are just one. Me so me da se papa ma me fa we ni si align so ayehye Julie mama who baby oba pani oba o wa hefa bacho ko school oko school wen o presby o Ghana ha bacho wa woni oba foforo bi de o tu kwan I mean me sister ba ono ye wo sister ba bacho mami misa be ma dodo say na odi o ma ba Akoma FM. efia ai se waware na ma betina waware na ma betina o me bacho we nku a me no bi antina woda oh yes we kwa na akonkwa na betina o de ye ware ye kwatena jaachi okay bacho me ono nku a na me na betina o ni ba me bia metina fie ufa ba me bia metina fie o dabi ema ensensem bi nsisi ya be ma no eko because of o ma minti me bacho dabi e bi nsi me bacho dabi because my second born there ono so ne papa na kwatena me jan kwanta na chire no ono so ba e beta me nchobet wantra wanche na no ntam te ya ko fa ako ntebi o ko ba no aba behwe ne ba no na me ne yakọ hyedam ne edi wodo wono wa ajo Akoma FM.
na che se woni na nya na be fa akwa na ai ma na nya wa sheda ni sa be ma na nya e na be fa akwa mi akọ to no ya we e be okọ fa ne ba e dware no o ba na me kwa me akọ che dem na ne de se ma ye be ma ne sa anti na akọ hu be ma no agwa ye no kre na hu be ma obi ba ho be su na o che dem wo ka che se be ma wo ka che ne se be ma ne so opa obiem o ba cho da bi wan kan cha o ba cho da bi okay akom amimisa we ya no mame ebra wo hia dwele no na wo woyere na me ne yere oba na oba mayefro na se no oyo oba ben oya me ba na maame na wo ne ne je me nya ne ho ade oya mpana na me ne ne twe Akoma FM. na wo ne ne jai na me ne ne jai akra na no wo no ho wo hospital na akra ne hye incubator mu no ya wote ya wode ne che ene ne night wear na ne hye ne ba e ho no akra ne na ya wode anya me ba oba de nkra me enu na ode omo ba okay me ya we me ba no so oba no so me fa me ba ne bom kon oba ho no oba wa me fa akra ne bom kon mu bi an sa ampa me ba ni na enti sidan na obi a woni ne te dada mogai woni be ma foforo kra wo mo no kra wonya mfiri hospital na ote se akonware ne wasori abaso obeti obayi warning se ni kuno no menti ase menim ne tirima adwena ofa ya ode ba Akoma se FM. bia ote no enipa de samote na muntamiti a adamfo bebre be mo afotu me chakade wo krom ti nipa bebre o munim ge na me na atran bi ba ma na afotu se ai no wa mo webu kwase a no wa wo mienu na ba kwawu na wo ja no wa ko wala ba foforo ka yese me bia odu baby gen na adamfo ni nunu amokra card na me chama ma mu bi enti na woni ne ja ne na me mu ne ja yaw yaw no ode be be yes ade wo ti o se yaw an obetimi aba ha o yaw na ode yes ane tire se adam mu so yaw no se obi anka wa be yes ade ni nyina ewie no o wie kura na o mo se edwan na o mo ye no o mo ho no me ni obi ye wa so de mo so o mo ye edwan na o san be je edwan ni bi ye den edi oh wasa ba je wa de aduane ni bi di okay me ti se ase ya campaign share dem kura ene ye tu mu asa mo ye we de se me de mani hu na me twa ntro me de mani hu se wa de na hye dem me tu ma me twa ntro okay ye engagement no was so ye wie na ye nya before be 30 minutes kura na ye change ye wane me kura me mantana kan mu bi ona otena kan mu me mantana kan mu okay ati for your quick credit investments na make am for one with your mawo ene awia yi ebia na wo pesca dia start business kra ebi so wo business wo pesca dia chechemo wo your buy dwuma ye ni na san kwankwa dwuma ye ni wo pesca ententem ya abomodia na bra quick credit investments ye de bemo collateral bia ni ho untu susu bra na baje un save wo ho bra na baje uni account e wa quick credit investments so ba e gawuta gana ma ye bema obosia na wo de akwa ye adwuma bosia enwo eye moton asembia ni ho ye me how ma woni wabusuafo nwane enkonkotena kwa yase ye de no entesa enu ntino wo pe emergency loan ana working capital loan wo ba quick credit investment ye bema bi na shane so wo dia ne se wo ye Ghana ni na wo kra wo Ghana card no wo de ba ya na chese loan no ya kan ne wa na ye de agwo wonsam a wo de kro na emom no hwese eye loan enfa nkogoro medamase because ye be sign agent fa kwa ye adwuma ya eso ebeba mfaso na watumi atete wo kan correct fresh 0302 200390 0302 200390 and 0596 920833 shane so say ye loan e wo internet so obika say wo ye adwuma ke credit ntino munya bibia wo internet ya mepacho o ye scammer o baba use kan akodie enu nti bomodia na bra Bank of Ghana what the one sa etim ya say quick credit allow was say lending made simple na TCL electronics and air conditioners aba washing machine fridges and na nia kan on hwa be kwakoto eni gina na say na so ene wonu se sika ye eden papa ansa no my Ghana mu ubenya 1 cedi enfifre bia na esam wo no enu nti so kwakoto air condition washing machine fridges and also freezers electrical appliances bia shene so se ba bi ba ko pe na abeko eye TCL electronics eho na woko say no ye the TCL Friday eye fala TCL fala Friday and ye dey ebrewo na shene so efri nei
etuamua enu nti bomodia ne bra ene ye niema ne yatete say hum 50% ye hwan ena yede afri eso enu nti bomodia ne bra na ene ye medidwa ye niema eye kama afebo na ense na de tia ene tie blend bi okra no akokoto obehwe wo blend ade na ne jatom na fem ne musie frim enye dwuma BTCL electronics na yema papa for 0546 258047 0546258047 yeye we ako Julius se on hwe mobano o hwe no akra no o hwe no akra ni hwe bi no o fi akwantu ba no oba no mfa nsa 1 month ma ko fi obe 2 times amama akra no 80 cedis o fi akwantu mba ye nya say mfanse ni 2 months ana oko 2 months money eko 4 months nti 4 months ni na no wabre akraniska me pa cho month bi abu abel 30 cedis month ni nyina bosome ni na 30 cedis ebu oso 40 cedis and what the brem and what the man omra akra no bosome ebia 1 million na se nemu na what bi what se no Akoma FM it ebu 30 cedis on the man bosome ebu oso 40 cedis on the man bosome me wa akra so kure ko school or the 10 cedis ne ko de bia me kwa ne ka se ye menu ne yawo no ti me fa kare nyina nto so ti na hotwe bia ma kwa 50 cedis se de be ya e be bo so ma so enumere die mu ntade obehye mu ibi pe me so mefa bi ne ka boa be ma isida onye ena me buy so ko school mu aso mo de ma me se ye ka so to books e ma akra no bla ya nto e ka na da school fees the whole time nyina wantwia eno so ka no e ka ko formula ene the stem ene akra ne books no we feel oba okajam se wa makwa na eja school tena fi 2 months we feel ko school mo de ko bi dabi me so we feel from kajam se akwa na eja school na omo de kana dabi o we feel kajam se akwa kwasi na me yiwa me bi se wasma no we ya u bi ka kira me se akwa na eja school tena fi se na e kana so fine na me yes na akwa wan odin ko to school wan odin ko to school e ka o de to watch ma me ba wan odin ko to school una ni ko to school uko school wo me ko ya na me se wonja akra no no mu chiro ni okay ye beka wanasem na mom ensa wo ma me na ka cho se fansa no koma be dabi ewo kajetia me ba so nyam ne ko e me na me se bi mpani biem to wanya entwa ye me ma me kan e won dia minim but sa wo de nsa koma be ma na dwumam kajetia si agia wade entwa ye woni mi fie me ba cho dabi ete for ma ye ntwa ye homra sa ye ba yene akon sister ebedin komo na yesu ba adumre na bi eye mo de hye mo hema mo sofo ba akopɛ agosua dem nkum ubetimi afreme Maa Akos, the queen of the airways. Me and as a minimum bedja fortnasia. Na baby a woman ye, na baby a tidy. Jumediano ye, Akoma Munsem, Ewa Akoma 87.9 FM. Any Onuya TV. Edwada adequacy if yada. Dum ye know upon Sima Adriana adequacy normy and sa. 12:40 to 3 o'clock p.m. Wow, anyone money no any saying. Well, you tete, Ukunu air tete. Bema be a shop or so bewario. Then so a drew no. Why you 419 say and how ni city bon bedai never bedai Akoma Munsem Jumedie near Bagwao and when you were how no and not missible. Or how be a wo be no. Ra Akoma 87.9 FM. Any Onuya TV. Ya was kwa yene kumase more and a day and shame more. You bet you. Akoma Munsem a year hintesem. Akoma Munsem Yamenkwa enemy. Mema mi ko hye no ni ba beti de ne betina me dem eme ye aware na nkoso yie na me jan ho two kwan no aware na nkoso yie chese enum esisi wa aware na se na yire ban se bebre ti me gianim gwase wo last of krom wo last of up amon frɛ emisa me jan ho two kwan no akofo ba de betina me dem edan ya me ma me asie enyo ne han de ma me empo me fa no kwa mattress kwa bla ya ntobia ma me wanto ediai be me two kwan no okotimi nya akokodrokofo oba no de betina me dem oba ne betina dem ma ne be chapla in fact me tis asem we makoma tui se me tia kwanto mo eble na kampo kra woni me kasa di nkomo na se wodo bi kwa betina me dem kwa boma mane se bi kwa mo mi do bi betina me dem ne nyina bla ya ni hu hwe ankyere me eche be pamo oba ma ne koyo sa akofo ba hofro e de betina ho biem e ma no so koyo nsem bebre e no mo free dan mu ne titi nyina ne se me bai me ka che sa kwasi asem we die ene se chese boni ya bla we de dimi no
senya eba na woman ne ntema ka be onam kwa kamen fa ho kura dase kwa be kwa wo bu kwa sia mo twese kwa to bi ame me na tena dem fie night epono keke kura kin wa to bi antum ama me wanya hwe afa ma me etima senya obade abeta me dem dia me mpa ni biem me hia na mabla bom na mom eba na die nya me nkwa na me wo no eti no wo ka me ho ye hwa akra no ka che me se wo hwa akra ne ne ehwe ne china ebia me pa bia me fa no ko akra no so na ochi bia o ba ne 10 cedis na ochi bia 10 cedis and what the akra no na no kra bo va se ka bo so me no 400 no ko fa me me ja akra no ko no the book say so atwam no master ne che me se bla na anto ni school fees a wanchia ni nyina ye ka egu ono ma e wo se ye betua ma akra to me ko school na wie me ba me kasa nyina no kwa me akwa bu be kwa sia e ma no de ba twa do o ma papa muso no e fi me dem ho me hia I was sisi egu me no wo sisi amete ho no mi bisa me ho se wo enye we ni awarefo ni adofo ya wo mu hia ye na ye hye ye ho kawa no ana me ho adwiri me yie pa enti wo tu kwan ba ye no o se kwa me akwa fa oba me pa chan abata dan me ma me asie me ma me na esi me si dan o ha dan ma me o to mattress ma me o to bibi afa me to so se ma me yi me fa won ba to mattress lo to so na mo ni oba ni mom me ba boy na odi kan no ba me ba be to so mienu no che se edu anumla no asekete e wo fam no oba no wo kwa na ko anaba da me paso me mattress so o me ba na o chi me ma me na che me ma me na che me tia na dam na me nyeba bi kwa fa me tinto wo ye me dan se bola blay wo ye wudini ye ka be ma obo ma ya ka wo bi wo ye dan se bola ti me ba na ma me ahu mete and what Jimmy Tan dam. Now Jimmy as na me say dem ho. Ona nu se be bo onka. Mattress come enya bia na so. Mattress adie what adam wo bibia say ya wa prog kwa dia die hemu a. Ke be ti kini fa no kwa no. Bra we to watch me. E ma me be ye. Ama me be ye. Me se me pa ni pia. Ama bla bom. Ne ba na tie. Oba hwe no. Okay. Na amubaji awade no abusua na je awade no. Wo ba ye wo fra kwantuom ba ye a wo ndo ne bie mo no. Woni abusua trase ama mama awade no. Mama na me kwa me ba ye no ahomete semiti no. Ba bia oto ade e na mte na insta call because me wo busa be say abusua ni kura jama me nim no. Me ni na bia na abusua ni firi. Me ni bia na insta na kwa o ka so ti madma no. Me wo di mi sikam kwa se me kwa me nim ho. Me nim kwa ofiri so. Kura ofiri so me kwa order. Wo fa me kwa order me nim na abusua. Ya ti mi to na makwa kwa abusua se ba ma me yi. Me ma na se no ayi me ti me pa na biem. E ti bia onya me na. E ho na na mte nsa Akoma no o hia wa ayi kejeti ba to hia mo ka mu e wa kejeti ba to e wa yi empata sie station honom okay Kwame Akos sie bo we di adai unya ba bi na ka be o de ha tiko fo ba ta me dem mattress ko to bi ame mattress Akoma FM mattress ko to bi ame na na ko be se donu na secretary of form na no oba na ko ame be ba to se nienu ana ka so be ba no beka na no oba ta be pa so oba pa me na no na mo da me mattress so okay mate Ako mama mu akwa ba me pa ubiem oba de obehwe no tobo Ako mama mu akwa ba biem boko de wo yire ene Juliet mente wonka trasi ye mame ti se face afidie ti se na face me de yi pepepe adon am so ma yes ma me ya me prepare say me banan ke ya ka minim say ya ba kan sa no ye okay Akoma FM ya be frɛ wo sister ya no sister nkasa no o ka cham say me banan sa mo ka me ya we onin kwa sa nka me kasa no za me ka cho sa me flow ana pa no so minim say ya ba kasa wo air ka mu nyina ya we o mo bai sa me banan ya ba kasa wo air ka me ya we ma ye nyina ya bai nyahwe sɛde tie bia nyahwe asɛm no aba tobo asɛm no aba Ako ɛwɔ se ka sɛde esi aba no so na me so makasa o chanka me ma sofo ba sofo wo de fa sofo number ma yen ye friend sofo de ye ne nkomo me ho adwiri me in fact me ho adwiri me kageti a wadwuma e na oba ne de nsabre wo Akoma FM awo ade nsana ba e ho no de nsana ba ba to be ba no ka cha me se me fanto na yi ni so e be to ade no ono na che me se me fanto wa e ma no ono na kire me kana kure wona che me se me fanto ku be so na ade no kro ma nje mfi nsem
Wana akacha msema mama masa me no baka sa me ba sa me no baka sa kam prepare kama na me ba anyahwe asem na no ade Kwasia. wajai wadwuma ni wosi me ma bu kwasia Kwasia de wabu mi bi me bu kwasia kwasia na me bu ni nyina na chi no wosi me bu kwasia na se me ma ka fo ba me ma ka fo ba me na abada wo mpa so me bu kwasia say even do ni pele me so ya me bu suani wunim no wosi na me na wonya aka na me no ka so akwantom eto amama man wotu ani nyina wosi wunim me bu suani bia wunim me nua bia enti se me nua ba me nche obesede ne wo so ya me nua na me so me ya ba me gimi fo na hotel aibo Akoma FM. hotel na kwa me se wo no ba na me trust ne so e ba to so nyoni na ka so ya me mpana akwanda da mu obi o ya me mpana me fa nko umpa so hotel aburo so na ka no da hefa obala oda ma fa na manka so nta me pasa makasa no ya emi ya mi ya din kai ma wo ebreni bi mama ba cho me bi etima be ma no enyi ne ho no me say self enipa na wo kan so ya me mpana so ya me mpana nka me hotel o Akoma FM. anya me sama me kaka no me ba de me ka sa me chano ya be sise mi bi nya ofio na ya pesa ye ne akon sister di nkomo na fe ye je enchemu kakra bi e de efri ne ho na akoma mi bisa o woko Juliet call Iraq no odi enfie no what discover da amle miskada wan send we skada enti why na ehwe Akoma FM. Okay, yenya sister ho yankomra. Hello. Oye me mo ha. Zato yenya. Yo. Oye we de ma me misa o eyi kakra bi e kire ya adwene. Ebra Juliet call Iraq no. Juliet ma me frɛ akon o frɛ Juliet say akon e de oba bi abefie ho ye ne mpena. Akosi oba no eye ni nua ba me pacho sa ba no onimo no me pacho ai me pacho kire yen oye de yen e wa busua ni mu enokra mu me pacho oba no ye nua oba no ye ma mi nua ba oba no ye ma mi nua ba enti oba de ba kuma ki han anya oba ha ye nua nyanche ye nua nyanche kura enti oba kuma cha na oba me ha me wo madoma enti ya na oba ye ha otumi ba kwa be di 2 days 3 days kura wa enti enya ne mpana eye ni nia enti e ko eyi no ye ni nyina na ko yi ye ni nyina na ko eyi no bi je be ye bia ni na eye ye ni nyina na da ye ni nyina na da enti ma me ne ba ye no de wa na mi ni ba ko be champe maami ne bisa ma sendi wo kwana no wonte ake na maami ne wo firi ana mte maami banya enti wona me tie mu wo mo se maami wo ya na mte assistant ana o tie o jan bisa na se sister na wa ban biro aye akodie ana o se aye nia na die enti na maami ne bisa na enti wo ba ye na obeka tia na mte da kwa ni akwa si die enti na aise wo bisa ene me bi we kire sei anse no eno osan bi ta mi a me ba mi ke kire oni mi ta me ba osan bi ta mi ke kire ni so okwan na no ho eno si eye ni nua eye mi wo pe nua eno si eye ni nua na na ma me ne hwan ana me ba no so kire ne se ma na de na wo bi ta me ta enti eno si mi wo fie ana me ba ne ba ye no se ma na si e no si kwa de akwa so mi bi ta me de sister kokoro no ato omon oye hen ba ate ina mo mo ka tane de oye hen nua oye mo ko mo wo nua na ma denti na obi tamadam na mo se mi ntumi kire eji wo ma mi ko ba woni je ni di nkomo woni je ni ti akonya so e wo ho plastic chair wo ti do ndo so e na mu di nkomo e na me so mi ka wo to mo nkai e da wo ti ekire ho e ti de no kwa na ma na ba frɛ wo e na mo se frɛ kwa mi akwa se bra no me tena yen nkai anze no kwa akotena ekire ho ya ade so wosie enti emi ni nyina na tuo na ye gidi nkomo ya mi na so edidi nkomo okay me da se kwayi me hona no na ofanu a na kwami akon ebe ye Juliet enho ade no wono nso ba ye no na eye wunua akon
Ediana ne yere ana waba no na tena gyaye. Me pato oba ne de onye ne hwade ntimi nkasa ne yere. Ayam penachi. Onye ne hwade ntimi nkasa ne yere ayam penachi. Na oni oba na wu. Enkola ni no ba fa ba akukwa bo ewo ayifa na se ho. Enti de ne ti ya no. Ama ene oba. Enti ama ba ya no se on pene. Kwabi akuni na ta ka se onu nu su ba nyentu anwale no. Na se onu koye oba afufro ho ade dia. On pene. Anam se Akoma FM. Onu kwa de oba fie ama ba fie kwa be bo mama ne. Anam ka se on de onya abot. Enti mi kura no na de wo ya wale ne na me mpe. No kura de da wana waka. Ge ben Julie yidie. Kese Julie de na me mpe. Kese awale a oba ni gina so nten tam saade na me mpe. Enti mi kura de no the Bama quality in them, never miss again, wait for tonight yet. Enemy this again is check. Why are for no be out near no? Obama seems to buy one while and to the mass no show. And to woman who bet to me while no. Who bet to me while no. I see my eye, if I told me while no, I dance forward. Bet to me while no. I when the battle of the year, never yakasakasa, the first idea no. Also, ma, and manasa. The name about class with him, when you are calling, I call you the papa. The name na fear, the go back for me, they come by any day to tell the class. Sorry, there is them as again the car, and I'm the man yet, and I found a you say, I could say you may pass idea. And also, ma, and manasa, and I'm see you. And I'm one way you so, and man, you read that down on the wall, yellow, but warm with you, and what, huh? The Quadani, Yamika 8 million. I'm here when I come here for a Quadani, yes. Yeah, me to me, Yamanity, never to you to the night, Uncle Joe, Yawal, yeah. And the other says, our enemy, manager, Akoma FM. For the friends, you four, and the woman, Joe. You see, near me, see a messy, and over Mutia, and sitting in the hand of the woman, Joe. The Quadani, Yamika 8 million. And yes, now I couldn't sab about you and Yayo because, yes, about you are no bow, na Yachasa Wawo. Sakudano and now one no Shenkubeta Muno, na Yakoba. Daddy. Any means yes, sir. 1 year Jai crack of Fabema and now Akuyan responsibilities or take care of one in a manner. Now what to say, oh, Baba warrior na, Wabakuas, yes, I would yes say, what I Akuni Juliet, a warrior nechi. As a means yes, Akoma FM. I know not a minute say. Ono na samene se kwami akuni ni beja ya kwami akun ganjema oni bebi awada enti won pene ama kwami akun kwaye oba wade enti sa ade ankwala no onko high dan ma no won nkwala no kwaye den enko tinam mi statement odi bebo mi dia no aso onko high dan ma aye no kwa so mi aka meka se wu ja mi akofa won ti won ntina okofa oba ufa oba wala ne dia enkwala ni bebi ya bada enti kwa high dan ma no ne nkwala ni tinam. And the media to say, 1 year to come for high diamond, and also not idea. Who are all the Miss Mabaho? And to the aya, no ma. Now, Mammy said the chat to a cry, minimum said the Tibia, Naya Dinkomo, Akone, Yuri, Julie Free, Iraq Baya, meanwhile will be made the one Sabra or Kayetiania Diade, more to me a share. I try some more settle. If I talk, I could friend. Yeah, Nimmelokru, Yamiku, Yamiko, Ako Krankata. A man of Moto idea or holiday. I know Kachram said, Kwame, I put you in no crowd. I did the Obayan Hapa, and I'm so, Kwame Obaya day. Or the Akuhan or Dinsa, ever 2 trousers or so, 2 in each review. And I'm saying, and since I know Aquity, I'm also the truth. What's that? Or buy your 1 in each review, a 1 or Dinsa or 2 trousers or so. And I'm saying, Akoma FM. Nina muteye today, and some sister ask her the kind of home. Yeah, we need baby, I'm a 2 madoma. I didn't see the Divinia, I want to be Maha, and my country said, yeah, say anything, sister. Ma, air costo, and to meet me in the panel day, and trade you. May you friend me, Yamu, never pay who cried your dear idea or laying in iron canasi, let's see you who baby idea. And neither day to the bad day, I asked you, no dinner or another 2 Kaditia. Now, when you get it in your 1 year, and you get it in your 1 year, if you near 1 year,
edi enti no din sa be tu kajetia enti sa no kwa me akodo sa kan ya na e mo se sa no wan fa ne sa nka and I'm so fine no so we sa nka na yin na nti trouble so so we yin e kan wuna no mo titi wen to mo e ti ba ne dollar no omo ba ya na ade ti o ba ya na se ni so drug na na ye dey eti wo ensani ni so na mo so fine ensani ni so sa ade a and ye fine key ye kajetia ne wali ye enti to no din sa be tu kajetia na so aside wa for some sudia and ye ka some sudia ni nyina ya ye no ko ba ye no mi ma ti ta kuna so afoma ka ta mi ta be me ba ye no ho ade enti sa be ma na wo ba wale no ho enu ho nti e mo den sam ko ma ni kajetia na ne ma mi se mo ka nyina ma mi ni be ma be no ngi ni obo to oba na ko to oba de the hotel ti ye distance hotel ye distance enti se ma je ni to o ka nyina eni medase pa sister oye ye besan edi nkomo bio na ye hunu ba bia ye befa minim se ye be hia se de tie bia akon mami misa we na fe ye mra wode oba ne ba ye no wode na chia wa ase oya we se wunu ya wa misa wo bibia we misa bibia okay Julie yeah ba why okay ya samo aware mun sam Mr. Wada, Dr. Foko na fairway. Dr. Foko say the promotion be and I'm making kama party. Dr. Foko or patch number 1. Na kwasiada ni ekwasifiada 8 a.m. to 5 p.m. dia and on na pom dia dwuma efo one more ehwe yade e wona nim. Was promotion na asene say mo amoba wo beja ya rehwe ni nyina no. Akoma FM. Ya gu na kwan so de mamo. And afei afofrofo a Monsu pesa mo beje ayarehwe e wo Dr. Foko obi aso ye de ma pa gu na kwan so de mamo. Dadafo no say a free Bosumi ni de to so dum yen 13 February and because 13th March no say moba wa modro e free oba Dr. Foko ho na ye show yade a mo moba wa ayaresa dada no moba wa modro e free and the new ones no so oba wa lab physio na abeye de was so ye bia na ye wie na se ye ma wadura se bia oba boka 10 million kra na 2 million pe na betua oboka 1000 Ghana cedis ya ye badi 200 Ghana cedis we ni promotion ya ye de ema wonti bomadia nebra mo so twam ya de gonorrhea syphilis chlamydia anapocaris hepatitis B ana C upa wona wonya bi hypertension diabetes wobubu bomadia na ebra na ene yentume emo Fred Dr. Foko I was 0242 155935 0242 155935 and 050 70 79 199 na yene any enkomo Name shane suma me sa 3p garlic mixture amansanya dia tuma droba kope natural garlic extract and ye dey aye 3p garlic mixture eboa manya wodi ye papa enunti Francis Wega Abenajen Eric Ahinkra Gadema Emmanuel Adams omunyina ese wadi 3p atomo enunti ma onsankabe ewo dani eba Mr. Kwalina Keba Pedank Angelos Frepi work natural wadi edupen nam edi abedwaso ewo 0248 928824 0248 928824 na ya beje so nemom shane so ema me na biai say ayiko seasoning powder ya beef no ya ayiko seasoning beef powder and steam na ayesham na ayede na afei ayiko jollof seasoning powder omo no jollof na atano me so wo di ayiko jollof seasoning powder gumu eyi mako na ayesham na ayede so ayiko stew seasoning powder Akoma FM. enye men na nim stew yo obi ye stew na yete yo unu se kwanya apio se stew wan ka so unu so me se wo da fa ayiko stew seasoning powder fa ye stew no na be ye de rough so unu me se da se bia wo ye choba anasa restaurant ana hotel unu aduane aserve dom ana wo de se wan ka so obusuafo azepa wo fie ye wo ya ayiko seasoning powder wo ko edwa ana supermarket bia mu a enye na fresh 0244 16 0750 0244 16 0750
050 na yenye wo sopa Alaska Star Enterprise still original wallpaper stop ayi fie no ho ye wallpaper no koto design ne colors no ejinejine mu afebọ na de tie na tie ko adum ukwa osmehwehwe Alaska Star Enterprise se wo bi chim wadwe se oh wallpapers ne bi ani e te se Alaska de no ka che se da bi wosi wadwe ne pi no eno na wutie eno nti wo from Mrs. Amache Plaza Alaska ye be Prudential Plaza 055 411 4878 055 411 4878 na mame Emma Mrs. Fefe akwaba obapa mamu akwaba yen na bomo to say okay and your Royal City Academy bomo de na fa ba no boso no yensa Akoma me my TFO nyina good afternoon mon fan is a trinity and shut down for years and so you was anti my mom or say the cosa we didn't share bremo from Royal City Academy. Royal City Academy a school you were the so opposite Plaza Junction and now fame so Mama Mindy kind for me numbers name to drop answer number 2 also. Yes. 0241 66 76 57 and 0500 0550 yeah 0550 57 Akoma FM 75 yeah Royal City Academy schools esuru kwa ye dia ba santimai mo ye di buy say workers mo hunto mo say form papa ye jin kra from 3 months eko yibia ye ji na afen so last week yi mo me betina ha eboderua se mo fa mo manembra mo ya de pa se awufo bi edimrika de omo maba but obi mo nso de omo maba ya na omo ntwa anufuo ba mpese metintim ho yi se wodi uba ne ba now what 3 months echo 1 year that means onya ntwanufuo enu dey mean to me in the boarding house and to me see was a month na ebia wo kwa adwuma wo kwa yie na wonya baby mfa wo ba ne ntua misra wa tumreka fa wo ba ne bra ye wo caretakers e wo ho nanis wo ho omuhwe nkra no kama ti se de wa wo behwe ne wo fie ebia kra oba no wo fie ontumi ndidi wo fidi na osimindi wo de dwane fa ne bra se yi Royal City Academy ye wo ho se ehwe nkra no atiti omu kama ye titi omu ma omu duane nyina na ye bompa e ma omu na wo mpa we ya opede ebe ye hu bi me na ope ye wo ho ye hwe nkra no na ye bompa e ma omu obi wo ho kra otumi yare mesi amame bompa e ma wansa na ebia ya mane eduro na ewu mpe wi ade be biom na ope me se o ya awufo na wutie mi asafa me number ne biem 0241 66 76 57 055 722 75 Fresesia se woni credit crowd de pepe na chotu ho wo wi a wa pe credit no wa fre de wunti ase bia ye be chirechiwo mu na afen so ye di program fefefe bi nso asaba obi wo ho atare e hye mi ye na me designing ma de aha enti se we housewife na bia wonya bibia afina asabet na ho ama wukunu asabe ma osikase fakopama de na agi 1.5 ye je fashion training ye training amanfo Royal City Academy Royal City Academy and na fie se ena me kunu ma miska ena ye se dabi wo de bra within 6 months na wa hu se na esi twetwa ade na wa waka esi ani obansu de and na fie nkase bibia me to my go to 18 so me dey come out ya ade ye me hati at least you should use your hand at least ut me di unsa kra pam bibi kakra and Royal City ye be chi ukakra bi ni ya ma skill and sanreduma that is dressmaking fashion na ya train you kama after 6 months na u person be to aso ye be say the what to aso e wo kwan fefefe so ye remedial school and afin so say see etie mi so what try exams na try na want to mean try say see am to me safrel say Royal City Academy
ye remedials wo ho and na wasi May June registration so ya starting wuntwa sa bra Royal City Academy ubetra so ubetwero ubetwatwade oni ho de ubetwa ne one touch no kwasem enti na se sagi number ne biom 0241 66 76 57 0550 57 22 75 0550 05 57 22 75 0550 57 22 75 me patrol to one frɛ nkyerɛkyerɛmu bia ohia bia yɛ de bɛma wo na Royal City Academy wasi May June no me say ya start masa say ya register nko okay na ye wo examiners papa chief examiners we say brofo na ya me headache matwera me ntumi ntwa na mass na me headache matwera me de mass de o de sami kra me fe enso wo de bra bibia ye mpaibo enma wo ye mo nhyehyɛw mesrɛ wa wo de bra Royal City Academy remedials na ya wo dadwen na wo ntumi nda wo de waye kaka wo ntumi nda o waye kudi waye kaka wo ntumi nda bibi ti say D7 E8 na F9 na wakon a wo ntumi endi sunkunim no wo tie mesesi a na wo ya wo fo mesi safa number ne biem wo de frɛ 0241 66 76 57 number ni hia me che bibia Matia yanko 0241 66 76 57 57 0550 57 57 22 75 good and omo amofia me friend crying outside Kumasi your boarding house okay ema nkura no and a hostel facility ema mpenyifo no enti se wo outside Kumasi na bia ya odadwen na adana me den aba na se your baby obeda kama hygienic place okay because me I wish me be a very simple but nice and then I wouldn't like your walls to come some be betina baby e bia have potone debi ye paki wo kama na kra na betina ho asua de ama na konitirim and the security so very tight yes Akoma FM na o refie ho na nkasa wa to me ho say wa rescue na me sin kra ne kra esua de a obetumi ba enti nipa wa ha na because in kra ne very disciplined yes want to me piem be ye de bia rough sa ne ye uniform sunu de obi mu bisa eyeje fair enti wo de bomodin afa wo ma no fa wo ba ne bra na wo bra ne beje se wo ba best school wo Royal City Academy sa pe na yen hwe from yaje enkra 3 months secondary level that is it secondary level and ye remedials no yes and now fin so ma mensa tentem ha obi wo ho si ma we secondary school afi why you confused who say me go university fashion year making wo be ya as a mature student wo be ye nso na pese o tro theory na e betumi ama wa tro advance and as a diploma in fashion wo betumi dia ko school bia akoye wo degree fefefe all right and now say wo fie na why you confused why we school who de obey your counselors wo Royal City wa na bia career de opese wo ye wo de bra enti na fie nka se me kra de matwra bre na me nko school biom and na mra me de degree ana ye base no na se okita SHS ese no na be ye se BC na o si me ntua so biom na ye se wo ha ho e ma wa be mu mbu me tufu na me sa hye wo nkran se Royal City Academy yaba se ba be bua amansan enti na fie ndi yaw endi bra safa number ne biom for number ni biom tro 0550 757 sorry 57 22 75 0550 57 22 75 75 afensu u se ko ayie
na wonni baby a wodi uma beja ebi omo ye nkra omo nkwantu mint na fie me pa chow sakra ne ntwa nufo a emfa ne mbra me se me ngine ntu ho okay me a me rebe ho enti sakra na twa nufo na wo tu kwan anasa wo kwa yie na wonya baby mfa wo mane nja wo de fa omo breye e be hwe omo so kama kama mo all right from 3 months up ya ji omo okay enti say what maternity leave aso na ya odadwen me baba resume akre pa me yende me nko fa me ma me free class ba endwene ho wo de bra Royal City Academy ye beji ne fe so amo ayi ne wo biem Royal City Academy ye wo Dicham so Plaza Junction okay ye ni KJC instrumentals ene di nhwe anim wo de oba abro san ya painting ni kama wo de odru ho peja osi obe Royal City Academy okay ekwan ho pe ye ni chire kra kwan ho pe airport runabout to Suame ye were in between Grove Room and airport runabout enti wo ba ho na wo de free number no wo ba kra na wayra don't worry just give us a call ye be chire oba bia ye wo okay number no ye 0550572275 0241 66 76 57 me da obi bia wotie mi ase yes yeah the master na ye frɛ mo sɛ mo mbra ntemtem okay obi amra ntemtem one logo line eti for ha ye hye anu ti be me na jedwen na yenko no ani bere so papa esanse na de enya sam ketwa mame mu aha Akoma yeah no man okay ewie Ipacho ewie de boko oh ani mu kakra bi mame ofen Ipacho ewie de boko okay I'm say na mukumasi am no baby hu baby am se wo say mpena ti emu wono na osusu adwuma na ye de ne wo ha ti opon no na mbie shop man ti mu yetete won man na wode mkɔkyia ne ma me wo santi achima wo ti o yiri wo man na nyinsen bae na say owo ye owo me ho no ma me ba free ago be hwe no ti be o ma me ne ba ye be hwe no wi na ti be boso na otwe minu no ma me de ko ye te me ya me ko hwe no oba na ma me ye say Akoma FM enti esi no omuntimi ne omoba omomplema mba ntwempra ti me ne ho ade na mbo ma busu afọ ma ne mofa edi machi na ka be some month bi ne be dista ti yakoye na kwato ni ma me ne de tuna nim se pese ke be yo ba no ne ba je ho ho ne ma ne me ho ayi bia ma me se ni papa ni ho ne se ge ne se fada no oni ho no ti disi oba ti yankomra nti yakoye within be 3 days na oba ne fem se ai odamase ne ho ade ma me ti man simiti na me se kuade o me sa frena de sa so kan me fem abusu frena bo na mo se be mo fa so be okudum timi sa ni machi me sa ma ti me pe obi wo be bia wo na yakoka Akoma FM obi di tuna ni yakoye ya yakoto ne sefa ne sefa da no ne o ma me ne de tuna ni se e ba se e be yo ba no da fi de twa se ye yo ba se on ti ase nti be wuse di nti o ba se on pe no mo fro ba no bi sa se an on pe me so ya me di na tin ma ma tin on pe ma me de ne ntina fine and I'm me say okay fine say that near work na kwa 8 months na me say ne sanity dia ene me dwa to papa nti opa oba na chew o fan sin se fada so opa oba na chew ne nta kwa ni so ti papa be na dwa to ano ya girl no se fada na o Church of Christ of no on di na me nim okay am ya fence of sa if so na no ka chem say ayi me ayo ba me ne we no o na opa ja wale no ne wona ne fada ja wale na kwa na 2 Akoma FM 2 years as well ya nti we no enye problem no ba so pon na ye den so na was one pill enti me ko ba bi na me se da kwa ni sua esa me so esa na me ntimi enye enti we boni bi ma bi on fan cheme ana o se papa na on me ko o ne kan ya na o so de onye nyi number be sin de se ne na me ti studio na papa me fam na me nim fine ti mo hola me ko am ko hwe nkura na me bi me ma sade me hwe nkura na me 2 weeks bia me se ni se bi wa me am timi fa ka e ko sa anti wo ma na wa ye den me ti se wa babo ase me de ko to sorry emu na me de ko to ma ase ne refa dan kasa kasa ni na pa se na ba so be ye ho ade Akoma FM ompene enti obe me nko no be frɛ akra no ti kwan me wa be se wan tan ma ase frɛ me se me ba wa frɛ gen me ba me fa buso ni de enka ho na me de me ye ko ye se papa no
was so about na was it one day on wale fine ati ase ndem me hwe me afede mo wala mtese watu afra agwo no aba oboase me ko ho eye masede me friend ka se akwa na otesen a so obesi makasa kra no na yi se me friend ka se bia me friend bi akwa na se ma sika sem de on fi me se me ma friend no kan sika sem bia akwa no hia we no ma ye timi ko bia me ton ne ma me bibia sakre eni ade matum da kuma akra no enti woma be se ekọ be se Akoma FM di mo no kwahye me se me friend wo se wo be mo no matu o wo boase wo nam se fa na ote a wo se obe kire me ti mu won me hu me friend na won che me a ti fa ka be du boase station me friend sa on fa bi wo me friend no du no phone ma sa fa ka ba fi ti mo no kwahye se na se wo tu me hu be ankwa na me ti me se na me ba ho na on pe so ba kire me se bia ha nam ti nam de me yi manam ti on ti o ma na ma se niska sa ka edu ba bi me se niska wo siska ni so awonye me send 2 million o ka me se 2 million no so me fan pe bi kan awonye siska ni so na to yes awo na ha me na me nti asem de me yi mani nti o ma na ma fe no na kwanta se na se bi o mo ho yes fi de ewi as yam ye ya sa Akoma FM na me se me fe na fe no me fe na enko me fe na no ma na enko hata ma o ne ka siska ni so na me fe na boa enko boa switch of sa na yes na me nti ase enti emu ho no ana me yede me yedi bo yedum to na mo se me ba ma ba hwe nkwa chi kwa na me fe ma ne ko ye ko ye fe no ma na nko die ko mu kru ma manchem ye ko to na be ma no na be ma ka che se akwage no wate se otu kwa na wode nkwa me ma no akoma eni nua bi wo bo ase enti me fe me nyi ma ase ba no ba na me me fe ma ase ba no me fe no se an kwa de o ba na otu kwa na wode ma ko di obo ase o ni nua odi na chi wonum am obi a me ma wo me ba na wo ko wan kra me man so ade ma me hu ba bi o moti wasi wo nya hwe ma ko tu Akoma FM na so ne on fa nipa number ne de ma me na me de me kwa me nhwe ba bi nipa ma ko hwe nkura no o ma setnem ma no ka jam se ho de ehu hia se me de me ko honum na nkwa me ma kwa ba no wa fe ma ba hwe nkura no ansi mitim na me ne place no de me ye ya so de me se no fa nkwa ma me se ni sika no de nipa no ne nkwa ne te number ma me ne nkwa na kasa e kwa ko mu hu me ana ye de me send 2 million e de ma nipa no dan am send 2 million na masanya message assistant skana ba na asasa na ba back na me flare nipa no again bi na na skana am send was send back no say me feel me feel ma ase ba no ma ase ba phone ma ase be ma ko me say I scam send one ma Akoma FM e ba back ad na was me oba no ofre oba no obo ba say me no na akushia say court say you could me could trace to court nti me court am da protocol bi hwegum say da say krom nleko na when you say asem no court omodo ko court me nim court krom bi court ben wanka court kro and am say na da fine say ma court kro na wanka court kro na me ne dey yo mo chese me could trace to no papa na anye was so de aban asem ndu mu so ndu asan tsana ma me na am say na mo nche me na me ko hwe akwa na mo say ho de hu nhia say me ko bia nkwa na ko hwe wo mo so ensim tem de ba na dem na ntse no woni no wo ma science na mo ntamatete me ba cho ye won kra mi ne we ntem okay ebra Akoma FM na girl no Ghana na wo send sika ma no na ebo wo si so ebo why na wo born na mane se ebia pani me ba no me send ni sika wo se say yo se be ye mre bi oba na de ukoje ma bi se won hwe nkoda no a wo betum nya dance me pa cho mo dance for no ewo omo wo number wo ma ha se betuma fe e dia ma wo okay mame ma opani akwa opani mu akwa ba me pa cho bebe fidie na mame kakra okay na me pa cho wo ye oba no e father yeah me oba no father okay penini ne wo ye okay akoda no na onem netie na sister bi bese so one ne kwa kotena one ne ko kumasi ya no ma ne so kakra mame obese ne se one ne kwa kotena one ne kotena kumasi yeah enti di mu Akoma FM na kwara maka kire dem se wo hia boy bi so one ne betena okay na me say ti me kokko hwe ba bi o motie no ko we di man koto no kire me nti wo mu na o me ye se akwara ne ye se o fa fru okay na kwara ne do ye onu papa yi ne netie do ye me am to no ma okay ne kokos koma akwada no to se mra no ne no ma de koma no o muti hwa na akwada no oba no eba se
bɛrima yi sɛ baabi a ɔmo teɛ no yɛtu no fie na ɔmo ti mu no yɛtu no nti ɔbaa no nkɔ ne maame hɔ am si yo na ɔbɛkra me na ɔkɔɔ ne maame hɔ wɔ ɛfɛn sɛn asante akyema gogo okay enti yɛmo didi mu a ɛwɔ ɛna akwadaa no ɔkɔfa nyinsɛn second one ɛde brɛ me ɛde baeɛ na yɛ sɛ watu afiri ɛfɛ sɛ kuma so bɛrima yi ɛtena saa dan no mu a mfeɛ mmienu deɛ ɔno ɔse yɛtu mo na mbisa deɛ sɛ na wei akɔfa mpena na ɔpɛ sɛ ɔpam akwadaa no na ɔfa akwan bi so ɔpam no na akwadaa no kɔtena hɔ ɛdidi mu a na meba no ɔnyɛ adwuma na mefrɛ madamfo bi mbisa sɛ ɔmpɛ adwuma kra na ɔpɛ ɔwɔn gyegye tikiti no enyuma na ɔde maa no to ɔde maa no ɔya kakra na madamfo frɛ me sɛ minim sɛ makwadaa no wasa nyem na so wanyem sɛn wɔyɛ na kɔkɔ nyem ɔne hwan na nyem yɛ na me frɛ me ba na ɔba kurase no na ɔba ɔka kyerɛ me sɛ ɛyɛ wei ɛna asa dada no asa kɔkɔ nyem no na ɔka kyerɛ no ɔsɛ nyɛ ɔno a ɛnti saa na tede ɔde no kɔ social welfare ɛwɔ agogo na ɔde no kɔ social welfare na ɔmo frɛ me na mkɔ yɛ kawiase ma bɛrima hwɛ soro hwɛ fam sɛ nyɛ ɔno a nyɛ no ɔwɔ akɔ deɛ ɔnyem ne deɛ nyɛ ne deɛ ɛnti sɛ me sɛ me ɔno ne deɛ deɛ a ɛneɛ me nkɔtwe akwadaa no mogyaa na mebɛtwe ɔno nso mogyaa deɛ ne na menkɔ testing nkyerɛ no sɛ ne baa na mte saa okay me wei me banko ano do me wɔba bet wei deɛ ɔno kɔ a me de miniska no bɛyɛ saa deɛ no nti ɔnsɔre me nkɔ ɛna wei sɔre tipa wansi obiu na ɔbae na mso bae na mehwɛ akwadaa na kɔpem data no anya 6 months hwɛ no a kɔpem time ɔwoyɛ me ne kɔ mase fie mase me ne kɔ yi ne firi ayi asante adwuma go na me de ba ekurom hɔ ɛna wobae baako ne deɛ wo no fɛ wo aka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ wo ba sika wa no o si nyɛ wo ba ɛna ɔyɛ ade mehwɛ akwadaa ya ɛna ma asɛ sɛ sisi akwadaa na nyini ntimi mfa no nkɔtena baabi a mewɔ because me na meba na mfa akwadaa no na mede no bɛtena ɔbo ase ɛwɔ mu a na wobaeɛ sɛ already ne medika ba bɛhu sɛ woba bɛhwɛ panyini no deɛ wowɔ no na wo sɛ wobɛto din sɛ ɔde Emmanuel kwan ɔfa so to ne din deɛ menim woba bɛhwɛ panin no ya sɛ ketewa de wakasa nyɛ ne ba ti panin no na wɔbɛhwɛ no ya okay nti me na me start bɔ akwadaa no ka na wobae na sɛ deɛ na deɛ wasɛ ɔba na tiwɔ no sɛ wopɛ sɛ woware no a mpakyɛw bɛɛ ne ho adeɛ okay na bɛwɔ hɔ ano wokaeɛ wo sɛ yo sɛ nɛ na ɔde ɔbɛba bɛka kyerɛ me sɛ ɔba bɛyɛ no ho adeɛ a ɛne menim nti nyɛ nokorɛ sɛ abusua no ka sɛ mompɛ sɛ moba dabi me list da hɔ me list mpakyɛ wokasa manka bi mpakyɛ ma menka masɛm me list da hɔ ɛno na ɔyɛ a mepakyɛ gyae wokasa memia no din hwɛ o na ɛnti wɔkɔ abo ntɔre wansi hɔ bio meyɛ a ahwɛ na wafrɛ ɔbaa no na wodidi natam na woboro ne nnua na woyɛ sei na wode sɛ wobɛku no wobɛyɛ sɛ na meka kyerɛ sɛ ei na krakye mempɛ mama mpakyɛ mama menkama asɛm nwie wopa ɔbaa no wɔ hɔ because documents ɔbaa wɔde ɔde me kɔ central agogo ɔbaa wanyem bosom nsia yɛtie ho wosi da wa nyɛ wa mewa court ɛho nyina wa ha sɛ bibisa wo sɛ ɔka sɛ wɔn se kɔtue sika ne to court no bibisa sɛ asɛm na kɔkɔ mepacho saa dabi mami ntie ne deɛ ne wie na asɛm no deɛ bɛtoa so wɔ hɔ nti mami nanu nsi na yɛbɛtoa so ɛti wo ka sɛ nyɛ wɔdwene wɔ fɛnsɛn agogo no ɛna akwadaa no ma no ba na ɔbɛwoyɛ na mehwɛ no kakrakraa mu na ɔbaeɛ na msɛ sɛ wo se wabade a me deɛ mfat mempɛ manso mempɛ akwadaa nso atwe no ho manso wo deɛ kɔ na
kofa kache o maame ana papa say omomra na mbe ye no ho ade me list am twerɛ da wo sie da ka me hwɛ kra de aba ɛna ɔkɔ ɛwa ama no wa ma bio okay from there no antim pa cho maame kan o me ka to so from there no wan ka hwehwɛ anti on ka bio mo ba bi na ba am say o say akwada no say o ba de a tontoma sinipe o na fa me mfa nkyekira akwara no afi wasan beji tum se second one what no die what say oba won na mo panyin no oba oto yogurt we yogurt e no to de man no asfa na bonobo na ode ne nam wa hwe me could believe say papa yi o fra akwada no ka chen say o yare tie mfa ne mra ne nkokuma se hospital kwala ne tam akwara de ne ko hospital na oje fence akwara de bo ne bo so on na ma odi akwara dwane tole ante wo dwane ye me ben na hospital wo ye wo hu akwa bi akwara na fa na odi na dwane de ne ko fensen ba bi a wote ho na ti se wo pese akwara no sa ba bi a wote ho na sa ne usan ne da so na akwara no di nsuo e ba fensen boase no bo amane nam se onya na miya sa na ko ye ko mano ne kutei o ne kokutei ye ko eso da Akoma sister bi panyin na yare akwara na yare e no oba fa no free hospital odi ni dwane we be fa no free hospital odi ni dwane mano e krache say ye ka say oh mano ne kutei o ne ko ye o ono ko ne me ne me ba no sa to aso ba ko ye o so mfa kwara ne maye na wo na oba ofa no ye ja kwara no ne ma so nya na ni su nsuo ne froka ne sa ba ye ja kwara ma na that time na say wasa anyim no efensen second one no ye ba ye ante ye hwa kwada na fe dako ye te hwa na kwada ne bobo de naba so ntu hwe no na wone ne adwunso to ntumi na sa ba to no twene me so nam se odi anya hwe ko na ukoye na nkwada yi wo ha se ye hwe o kakra ye hwe o kakra uba na oburu ni nua uba na dunya wantem oba ho se efensen obehwe nkwada nam se o ye na koja ba o ye panyin ye di panyin na koja ne nso ye trabo sanso ye na koja madam fu binti twen ma ye nya de ye nko fa ne mra na me akwara ni na asi fom si yakwa kwafara ba e ba na oni ho afi me tifi ho ye to wa se mai bi oni mai bi e di na chi kwan di asem a o se ofiri waju o boase ono ko waju we o ko waju okay se ya wiya ne baton we mo wiya ne baton yes ne baba mo wiya na ton ne ba panyin no ye kachi waju fo omo number o e be fre wo mo ye beto aso ye be fre wo me ka no kre Emma efese wadwofo no e ba mama ne na ma ba me pesa boy eni be ya de yo me ntina na ba ko fa kwa na se da bi minim ni pa kro no se before oba no betu kwan no Akoma FM oba na nete yeah me na makọ ha dan no o send sika ma enkwada on send ka prepare penny kura famra no penny kura famra no penny kura kwadi send sika mra wo mo dato me da minim so send bibi fama na me minim me so oba no catch mami kama de minim na se waba so oba beje na se mu waba se fa kura ne ma no na me mpacho mpesen question ana me wona ma wona abubu sam se wo first me fa obama me ni bi abako akwada no anti mpacho de me ko waju wasan ede meti hwa na wasan ede me ko first arbitration okuma se ha okay we wasan de me ko arbitration wo de me nam station no wasan bro me no wasan wa ye den me timi huma gene ma no wa gene ma me nye ni ma ade amaje na free no ne akwada na obroburu ni nua no na mse me mpene mo nkume ba no okay so ho enti wo mo jaye okay oba hwe ni ma na se maje ni ma hwede una wontu hwe ni ma so enti mama e pa chawo nti aso mpese me kan se afedie wono ahunu se
akwad me de minim ne sɛ ɔne ne wɔ baba ko na fa second one no wɔ se ne ba wɔn bɛyɛ no wɔn bɛyɛ de ne anase kwa ma bɔ ho nyinara ontua because that second one ne de ne kapre man ho ne kapre nim okay eja twɛn me ye nwie yo ye se beto so wɔ hɔ aha enti pastor Julius Matias ye beto so obeche di enti akra no wɔse nye ne ba ene aye ne ba na ne na obeche enti eja madam Roma na konya traso ma me na omo nyine se ya ya omo nan omo gina hɔ a me kafra enti Isma papa baby ntra ma me na ye nya nwie beto so yo e wase ho ye no so ye se ya bia ye ba pastor Julius ma ene de iwu ne ewu ne nya dem nya meti ase I don't know what I go straight on. Your money tougher. The only say I think say first story no na be kan one simple na we Abrante who say what so pe abaya no what so pe juli so when nsem keka mu pa ne ade a de bia me ka say enne no ya tra first na ma nko an kwa ware pa enne me ma so kwa ware pa ntinka me de akon de nka abaya wo hia ni nkomodim ne nsem a wabro so wa nyina But nsem me be wa dodo be say na otimi aka say we dey o kan oboa ampa cross on Fabian on fana ntom paso just wa kan nsem be mama me be say be say ayeyi because of yemre nti ba dey me kan say akomre no ho ase unni bia o mi ni bi if you are not there don't say you are there na ni pamwa because ahoche kakra wo so abaye nso nko oboa say onye kwa nye na oba be say afere onya afi wi ekra onya say and yes we down there won sumo enti amuchire no wo ho enti akono waka no ko say nyoma amfa so bi obi say chopa kura mama ade ba ko kum ye wo ye man yi mu chopa so ya mfu so ne ba cho say wada ron fa cheme no de ma mesre ne kitu ne mama asa me na me fienity fienity I am the man of the house or munya sanse mu no atada mo mre mo ho ase na emwo bi ho amuntimi nya mfiri enipa ma the message say asa ne na adwene so na akoma wo soro pa menim say wo hu akunti na akom na just abam message say adebro omnafo na yefa yi entuye me da say na nakua yefa Marco obey fra broche baaye no ehọ no na medi ne ho yawo kakra be ma na frifie wo baaye woni ho ensem bi akoso etinya abotre because okọ baabi ene wa baba beduru mate no metie no ha adwen pa wo se enipa woni ni to anamon se ya adamfo se ye dei sa de ye nhwe ni yie akekafo te ho a ye kan nsem kira manfo a ye se ye busuya ye se ya dofo ni adofo ntem enti ye to ye boss na ye nhwe ni o mayie de akofa ban nyina ye we nyina ena akofa nsem we nyina ye de aba akoso de onyanya ba ma yie maame aso oye boy efise ni nsem bia wo keka no wo mu wo hia wo ba wasesa wo nyoma mienu de ko ne maame se won tena fie ho a won na ware wo ba no eye ne maame wo nya ba bi du tie to asole efiri ho maame me yere mi wo ba bi ti mabuo me ho me de me yere ko me yakọ akọbọ bra na wo de wo still na wo da so sha maame amotuwam wo da so sha ase wa motuwam ana wo wiye no sa kodidi ase atem ade ne ye me ya ne se wo se amase ne de me ka se wo to maame ni da na me boa na ne e de ase ne se wo ka kire no yense ni bayifuo yankunko didi natam yankunko ka de ye penkire no eti mesra ko omra from se de osi ba ha na wayi na ni ato nchen no mesra no yamfa sa anware se wo pa oba na ni nche ne ho a onya abotre ma no na yenkam na asomdue nya dai emra happy birthday Evelyn Danso sister Evelyn Danso okay your fun power say the mommy you know and then your omo nyina oh fine me Rachel Rachel. Beautiful girl.
Osu minchime ni chui ka. Yeah no ho. Obeka pa. Rachel birthday. Happy. Happy birthday. Eradi Shramu. Amen. Amen. Evangelist. Hello. And then we call Asil. Your best friends will know. Muma tu kwanya. Yes, moi. Ya muma. Oma sumunyo. Kurona wa waso no. Krofo ma dwene nyew. Enti se wo sa the pressure free ha. Na wo kunu. Wodo ba bia ba fie ha. Enko wi ase nyina oba ye nunu aba o. Do enka nye se be ma ne waware wo kwanga. Obi twaba ase bra ni di. Aduane e usi wo ya hwa na okoi. Obi twama ma ko me sa ka obra ni ni bia ni ba ko na dia ni be hwa no asante ka se ko hwa turuba so enya wo dia obi o mo be left o no kwa wo na ade wa ko ho hina da so no enti e besre akwa anya ni yesu amani ni aba ni be fe but ase unka hwehwemu na hunu se ampa ni girlfriend na se ni aba se ba ma jimi se dia kura se bi ede ya nya ne dia ono wo do obi kache na ne yiri no ano akofa the girlfriend number na se fie asiti hobi o asiti hobi asi we baba bia na gina bodam kwa wanyesa enti ya friends no no mo to mo bo ase mo mana wade na da bia mo hini nya mo kwara mo mama akwa ware eya sa mo hankoda ro tell sister we come jabaja miensa na gu so mo obi aba point say ya o ma me na eye na wa we ya obenya sofu bia na gina nye the conscience mo ato no afra no na o ma me because program here so bi ati ono so ko mpa ebo ni ati na fe ma me na obenya nso wa na wo ye ye be silence no mo ma mo ni na ho na mo nya kwada mo mo ware oba no betu no kuna opena de ye no afa oba no betu so ne girlfriend ati mo be jada no wa jada te ya se me o gina so ye me mpa wo nyina ye ni ni aba na akasa yo so mu gari wu na wo say wa ja ware enya ako ena eja ware so akishwe program na ye ya hweso enya be ma no na eja ware o wu gari wu na wo so wa ja no eni ti mi na mi gina ako achi ena wo ba no wasum ako wu be sum no akum twabo because the man ba o mo ma ware no 500 million ana 300 enti ako ene 5 be ma wa ba na yiri ja no akutwa abo ya be ja ma mo ja o ne ko mega simple because what do I tell now what be ja no one cast wa ja no but one what be ja no say otua wo ba ya what you say wo boyfriend e chiri na no oda so do what's akwa mo bi ahye na wo say because wa ja no wo be suma just osum no okay ma lady te bantama puppet okay yeah Agnes Kunadu no so ye fan ba kopa na ye the birthday Agnes happy birthday chips na we happy agina ya chips happy na me be ya from manachi chips ahondo Canada Montana amen entashi Ghana yentwa ya homra na yaba ne bom no NS herbal industry yan the NS ointment aba Mr. Stretch Mask pimples membo yi na body sense wo bebro na temu proper chicken pox anasa eyam ekro honam enka Akoma FM na fe so dandruff ewo utimu wapampamu apashane so emame na wama wonsa aka NS herbal industry limited fodro honest ointment ni bi eyi candidiasis ne honam a amwam nyina na enfri wama wo hwede be ye fatuntum kwakwa hyewio mesewada ma wonsa nka NS ointment ni bi na bibia enya kama enfama awake natural
capsules nso eye mane memedro woko ficha woti ya bema wa ye mere wompam odo benada prostrate yade no me se wada enim san yade a age bema free ne sem ba free ne sem eye awake natural capsules wonu ya no bi na bedi nwa dance here so na use endless ointment nso a Akoma FM ama wo so di nwa dance here okay she drugstore line obenya be kinso cable repulse ventures tenated airborne baseline pharmacy nisi pharmacy Rijos Kofodia ya Gapse pharmacy the life pharmacy dry right pharmacy Bino pharmacy Nkoko Owusko B pharmacy Hillside pharmacy Baby pharmacy Kaswa tribe of Judah Kumasi Daniel ba Mystic Kwalenake ba Habme and Kriske Ubenyabe for NS it was 0245 079915 0245 079915 nama wasa enka ns enroyi be ns ointment and afi awake natural capsules nebe ye twa ho abasisia now onya mempana no wo maame so kura bible say my bible kura ye de kase ya obaka no kwala se nimpa na oka no so oya mempana no so oya obatan odo ne ma obo ne ma no a wo maame onka no kwala na wanka no kwala ne kwa nyina so be daisy obi aso ntase wo maame onka no kwala ya menkoa na ma ya sa de we wo maame sister ne yada ko pe na oba ho wo akwantum otumi ba besinyama oye adwane ma omo sa wo so wo ka no kwala wanka sa wo de ka tran wa akwantum a Christmas time ame ne nkra na ekomo no me frɛ ma me no kasa sa me sister wo mo ka jam sa me sister oho so oba ka no kwala wa wo so okuta bible akwese wi aka cha wo se je awale na kwa wale okun dada na oto wa adwene mu na me mesi na mama sa me ba sa me ba kasa na ya hihye pro ka me de nyama bebre baba me chi de nja so hwe oba me ba de mo hwan sa me ka sa me ko 1 month 2 weeks me mle osika me ya we me mle ni sika me ya we me ya we na what can see we to kwan efi akwantum aba 2 months we date meme me no very good wonim say yan ho asam da wo say yan ho asam na yebaka da oni kwa asam ka obi aba me ncha me nua sa me mpro oni kwa asam ka wo de ba tena wo say no doubt so be ma won ne tisisi eh tomo kro gu asem na me to dugu asem be ma ne ba so odene safa so wo so won kan kwa me say wo ade bia ba chechire wo be sane yo mate obachiche ye fi na onye to mama o ya wo di ye wanye to mama wo wo say me ka se me pe no de ble guwa oje se me famla wa oje wona usi aguwa dabi oje usi mfangu asene da mfangu asen ka da ba ma na wada nyankopon kata so onye biscuit o me miss mama sa me bakasa me ba ya on onyama owo phone so ama atwe sa me ba sa me bakasa nka me de phone ne bai mama sa me bakasa nti na minim se wo papa me friend na papa ka jam se a ye be hie wo fie nti e hie wi ansan ya aba wo papa so se yan ka na wa ye kan wi a Akoma FM sisi ana wo se un pay me bio fine un pay me bio no fine ba ma na wona ne tene wo se un pay me ba ma na wona ne tene ba ma I wanna Juliet oye bema Bama na wona ne teno bama na wona ne teno bama na wona ne tebu so na ata sa na wona ne bama na wona me fanto matres uwi afiro wa kwentu mu ka chamsem ye bama kwa siampanyi nti oni kwa se mi se dem wo me se me ba sa me bakasa me se me ba sa me bakasa ka me nkasa wo record the mami nyama bo no no bi etie wo tie wi ansa ma akasa okay very good inta me ka kira o say dey na me yusu say wakasa obaya won kan ba no woni ma rekunza me yusu say wede na mo wo se ba ma bi aka kira o say selemini no na wo se say aware na nka o say oba wale na wo me no tena na wo ne no